Vitamric ebusafo anondie mapewo so ye boawo ama so wo hunu se anondie bi wo ha na che se danso kra mfinsa ba aduonu nie ene abebo azie ebusafo so Amric ho ene ye caffeine so bia so nim ye wo Vitamric choco ho Vitamric banana strawberry ni na kan ho de bebre na da bedwa so energy kra so etatiri pa awodin ye no de dodo no anapani akye guwo ye wo omega 369 eboa ma ne wo ye bia no si pisita ema ho ekeka wo pa perfect series ngoma no ewa adwaman so abusia ngoma we da ye ka ho asem de kirew se wa bofra ni nya bi no kenkan beboa ma ne ngoma sua ho nsem atonkan eye ngoma Ghana Education Service ajatuma na ka stamp boso ene wura suku ahodo mu a akyerɛkyerɛfo ne di ho adanse pa senti ni sabrofo a wode atwe ne kenkan tia senti nkwada ne pe wona wotena se kukyire ngoma nsu animdefo wo mtia bobel enti wonimde hia nkwada no ne boa omoma wo twen so hwedi mu nkunim enti sabofra ne besua de wi perfect ngoma no na boru adwaman so kope bi ma no na won kenkan na neoma nyina nkoso mfama no efri na zuho ankosi GHS 3 ne de eye perfect ngoma no ana nkwada ne kenkan na okan bi twere nso hwe hu sampa ngoma no ebo adwuma soronko abusua omo sate mock exams terminal exams midterm examination ahodo enti da ya sama ye ka cho se uye school bi na anu ni oyo wofo ene mpanifo nkoto kese koje wo nsem misani bi na fa beso wo mofra ne hansa na wo nso hwe braduru ekoba ne sa wo behu se nsonsono ye aba o madisua mu pa kuma se putoja station honom ene obutu enkran down so my first stop wo behunu perfect series mu mpanifo wo ho o person no moto kese wo mahoma no eye 0243 299-938 and 0540-755-465. For 1 minute, I say, we are Brani, I can cast a bono at the Asem War. What French boy circular board now, which is Brana Pamfo, a man 70 year crotching. Sansona Papilo, Solomoni, Womina, Nebuachidom, I'm a player, Kubwati Manuel, Wamo, a Marcus, Sabulina Bobois, I can can't have pay, and I say, a year away, said ye, and no panwesia Bomanoan, option for. Ai sa ne bekono wasan wi asofon mi edu kokko ba ko tuntum ba kwa so na bo hene kwa bana bo atene wi bi ne nua abrewa ba kofi twumasi afre 7 ntwe wan kasa ni Asem Beba Dabi asem na nya ba de hye nye ne bo apa kwa obi na ayo e na asem fu ahwe mu aye kroje no se me kan from on enu ti awi ye de nsem no e ma wo a awjafo na sabra me kasa de asante ana for famu mantem no mekire aposifo aworom ewo Asante South Regional Police Command worom ana munchuo dam so masabri ba ne wo mu atutututuo omni akromfromfo akasi ani obo ase dunko akwantempo no so tututuo mu no nam so ema ne sabrai am Robert no mienu wonom atoanse edo e de wo kyerese match bosom ne de to so du ene du ba kono ene saa oprehan eguso ekoso ene akromfo no wo mu kire mbobre ene aposifo se yeso ye wo ho moto ye beto wo moto no wo mato saa tototo saa weto a na wo mche se etu akromfo edidi dwuman ifra so ase ha area ha ene firi sanse wo no mche se papa bi a wo hye tokro mu ba bi ene ya na etu no de ama am Robert na wo mu de kunta posifo ebo ye edi ewura ho a sabra meka se te ene wo mche se mienu tututu no mu no nam so amatim kaja watoa ensie edo na akromfo no mche se wo mu nenam obo ase kwantempon no emu a wo ne wo kua penipa robo no enti aposifo kodu ape no musa kronfo bed 9 wo mu nenam wa wo mu ekro no na wo kyerese nipa mienu na wo wu David Ahito wanya mfinsia no aduana mienu ofiri suga kope ya wote asimfosu ana felia suba wa ono so mfinsia na aduasa mienu bandan kwanta eno wo savannah mantam no emu na won ekyerese sese ya de wo mu awu ye don koduru bekwai municipal hospital no prekope no a na won etoa ensie do na won ekyerese papa no no so ete asoase ne kwa do no bisofo ye friend Alhaji Abdallah ya ye J3 referral ni bi enu bi en woton ye 45,000 Ghana cedis AK47 no ate ni nyina kaka ho a ebusuafo Samuel J ni success won ne abranti a kofa ya anaso koto ya won so sabire ho ebo mu papa na yenko wo bra aposifo ye crime officer superintendent Stephen Antwi won ne Otec FM hia ye nkomo a wode tue no bini ebi kan no ye arm robbery a police for wo Ashanti South etumi ni akomukafo no asiani wo oboase dunkwa Quantum no so and I'm so Emma Omochi Nipa Asia and 2
a omudi di nyamra asem no so yensa aka bi ene po a omobo edi edwafa etu a eni kwan se omunya eba omunchen di nkofo nya ene Ashanti South Regional Police Command no abom humodi pa etumi akonkoden wo oboase dunkwa pantimpon no so enamo a enkra omunyaaye ana sitira omusakaye on the 10th and 11th March busumi ye mu 2026 omne akwamukafo edisiani ma enamso e ma nipa mienu etu kan wo police for no bom humode ma musaka etu a akwafo edekọ akono na enamso nti etumi nya bi so echeka ho na ye etie ne se omatumi abodwuma ya ma onipa o hye akiri na ode etu ne naboba mankofo din sembone wo asanwase wo Asante Central no yensa akan on the 10th no anopa beye dubako na police for wo Ashanti South enyan ntiye ana enyan kra se enkofo bi abom ho po eboaboa ho na omako ye robbery etia amamafo the police for no antwentwa omana ase na omudi meka tente ekọ saabia ho so for penny attending can crime officer superintendent Stephen Entry edodo atwoma nwaduaja South abato mpasua ne so awreho samu efiri honomo ba no eni enyan opinfo bi a wanya mfinhia dunkuno abetodwa se etu aka no na edie be na besi ama etu aka opinfo etu na aka no so a ote ase ana wafiri mu ekoba ni se ya ma ne boni Solomon ni mo wadi akira na sabredi wabeka yensa ewo fia solo na umpo mutisen ababa bibia boko edie na esi wa atwoma nwa biaja hia obisia se twamfoni no ababa na dia hosam kese pa na esi wo eye hia obisia se wo atwoma nwa biaja district ni mo na arehosam ne se ababa wa wadi mfie no aduokuno 19 years edunkuno 19 years ye fe no sewa Alice itu aka no na de nam so ma itu ka ne ye se ye ne nwa ba twetwe nkom no kire se enu ada abra abobe nonkono ana omuhu se metwofo bi tututu enam se ye onhina wo kurum na okusie ne maame eda anadwo no na abra mu tututu na ne nwa ba ye fe no sewa Alice wapie ekota de nti wo so no hyedem ana oti se etu ni tutu ebi bo omu gate ne omu dan gate ni mu na nti abra etu ni blast kakra na ana oye se opie no ahwe de esi nti oye se opie no ana ni nwa ba akoka che ne se eye ni nwa ba ye fe no sewa Alice etu no akana bebi a muja etu no nti omu de ni wo ekọ eye besiase chip compound na ewo ho na abra omu de ni koduro doctors for wo chere se sede emergency bi tunu no omuntimi nhwe no ama omo de ne ba eye enkawe hospital na bro onso mbeduro na doctors for chese chese omo de ne ba konfanochi ti sabia me no ka say de ababa wa ne da konfanochi a oji na yarehwe na omo kire say eye abre tu ni kan sa no ne ba na oda ne yem no de sabia de watwane na nan mo nsie do nti a doctors for ni beye no operation eyi akra na wawu ne efi ne yem na enye ono nso nkwa ne tu ni kan no etu no ka ne baba akwa na o hye n'echi a akra no so di emfie no afe enefa na abra ye ni nua ba ne kasa no ensem sei ano de to ye ni edukra ka mi gate no mututututu ne basabasanti rano na me ye se me fie abodi ibi fie gate no na me di saba ko ono nso bi nua ne ka se etu aka na ni and when I get to the money, not that I don't
On behalf of the nti sɛ abrɛ yɛkɔduru kɔmfanɔkye hospital no ne nuabaa no nkɔma yɛ no ntwetwe yɛn na ɔde to yɛn mu na akora no a ne ba na wadi mfie afe ne fa no saa bɛa me no kasa deɛ ɔno nso da ɛyɛ Nkaria government hospital a ɔgye na yarehwɛ ne sɛ me nua ɛnɛ awerɛhosɛm a ɛwɔ hyɛwu besia ase ana mede mu nkyɛmu aba no solo yɛda ase na wama ne boy deɛ kɔsoa ne di akyiri nsɛmmisa bebree ne wɔ mu ahemfo ayie yɛhu bi daa yɛtutu a yɛto kɔsoro yɛntoma ne nkɔbɔ bi getim ntiwe no di akyiri na bere sim no yɛnsan so mɛsane mu yie ma yɛtiefoɔ awerɛhosɛm wɔ asi asantema ntam yi mu hyiawu besia ase ɔbaa pemfo mfinhyia dunkunu etu aka no nam so ma ne ba a ɔda ne yam ato anananom wɔn se adumu ama ne bɔ ɛna Solomon ne mu ɔde abɛsom yɛn Awufo na yentu ansɛm no so bio bo ayenko atwuma mponua mansi mu asantemantam ha yi a ye kompasetia sabre timfo a wɔn wɔ titu pa ne nkoda no a wɔn kompasetia esi kyesi wɔn so mbu afo mamunu kuma fere wɔn ti kwa pa moja ta wɔn kyɛ so wura yire testa kwaten amani ya wono woye dodoron friends akusua sewa kuskumu akusua sewa na eba no akusua sewa na etwam no sadom from headmistress no wom hwe se adwuma wo dan wadi wo no enye kura nka we mekan se nanka ye adwuma ye enso ne de ende etu wom hwe se ni no happy too much anam so mankura no mo bon so wom resource beba no enye akusua no kwotro enso wom hwe se wom wanti na akofa ni nyina de aba demudie num ne keta hye pro ye num ni nanom so ani di of se fata odum wo mo fa mo bebre na ekoso Ebusafo yenko awman so na kansa ne amanopofo wobra na ye kire na sukufo ne timefo bi wo mo ehwo e de a kire mamta esase empedro no ebusafo na kansa ati menka wie ya ma han lejo so me ne ba ya na boko de everybody adu no mpa bo me ho ye pa wo se uba Facebook no so a kokko twitwa wo mo ko mu num ne ade ebinum de abo mo nsa bi nso de abo mo yem se taekwondo miewuru de om se tesa ye potea akusua se wan tutu emubu ne kete no nkro yo me na be ma di kan no men fa cha fi ma ye fo mo chere na awie so de ena de bra e bo be no ndu no corona e fo mo passenger ko je me nya na ntse dia headmistress a warm passenger senior high school hono ya dia se o how me pa wo tena o moni je so enya asem kuma isan se school no e puntu enen kan ko ya dia wo fam enti susu ye ne se ya mo pefe school no ekokodu no enye sa anekodu ya de se enkwa ne filia na afilia ne se oba school no school ntimi nya improvement ya anti ye ne eye assembly member wo eye Mpasetia Atanaso electoral area honorable eye Yaw Asante de inkomo nsi kan o de so ko check for you madam wo ye no ma bebrebe o school ya ne aboabo anu nyina ye ya dwe se ye ba school ya ana enya ntwe se aban ayi na sinkyai ana yakoma to ye yam sanse ekuta nkrata bebrebe e wa ha de nkrata edika ne se aso edika ne se aya enkra no exam so mu ye aya science oba pesia ye twam second year ye twam third year ye twam no obu nyina feri aso onim wo papa bia de ma school no one school no na hada ya si bongo fefe na school ya da na bia scan no yusu fu e wo de ko no de ba no de ko no de ba no de ko apen so hinti anya ne say ayo evidence say aya school uniform a sha Krobea no aban dia ba se ko mo no oje Krobea 20 Ghana asaro de ama no A4 sheet oje muska PTA dusu a waje afura Krobea so wo be ye abrosere so CPS ni do ye de ni apenu sa almost 2 years ni onko hu biem enti abada roma excellency na nado excellency aye John Dramani Mahama a obedi na nado ade a Ghana enyina ya tanache panas epanasem se aba wayi message na tenche ya asumbiem o manu mabiem yesere no a manu mabiem anu ti ana committee for no na nama prayer se enyai yesi enyai school no aye community based school no aye ye dia enti yesere mo a se bibi ekoso bia no ye ni nyi ho enti de ka nyira ne se committee members assembly members say madam no abayi na sinche ya
You mean ya only ya no so no say na aye residents am ho so no mo de to aso e de mai. Complainer do so bebrebe. Tinyame aboa. Na sa aba yine sinchin a. Umma no ma bi. Onko traffic. Ndi ma wo ye ni ade a wo ye ni nyina na egom no. Etete say o mo say aba mo panifo ni bi. Ene nanam. Nu ti na ba sa de le ba. Aba panina o ta da chi a. O ye sa de no. Yes sere no. Yes sere no. Ye pana chew. O ma me no de. O ma ne ma. Esra ban se wasrana amene niam a wo ye ni ko me anu mu a egu ko ni ma se kan bi ene niam a bebe a wo ye ni percent anu aburo so se nyame aboa ni wo twa mfie nyensa pedra se na mo mu do bi ba ye sra o mu so mo e be ma uti mba susu na ye wi school ba ye hwe school no no mo de school ni start ye na ba bi a edru no school ni kofom kra ma me we ya ka se de nti a ye mpese ye be ye dede bebre no ye wani charges bebre a ebini bebre ba ye mpese ebe ye ni gidigidi ye hia ne ha because oba school mu a say enkura ni bebre complain teachers ni kura wo school mu a ne bi complain ba wo mutimi kan kape oboa obepam enti ama school mu ye din na madam na taking action ye de ope ye hia ne ha biem so aso baba monday dia yeso ye tie krom ye twen no e be twen no ha me all student wa ha school mu ha say e ba no ye na efa blocks ma mu see first where wa ha nyina assembly where wa ye na ye me am de nkula bai me say tue sika adenti na wo say de e ba say bra ye sum kuro no enti no ye pese school na de enka akọ enkwa ne kwa entwa etutem bia say be ya ombehwa ama nkula na atwa akọ omanim no nkula no because of my meeting nkula na nye de entwa all head teachers e wa ha na omo hwa nkula ne ye ma school ye de etumpon. For Komono, Achuma, Mpunya, and that day of an by Tinana, Yabedasi, Nana Nanako, Govi. Yantoaso Hakabna. Yeah, confirm Mantam Numu, and Fantamai Cropono, Emuna, Trinity Methodist Preparatory School, and no war Eja. Ochechile ni bi odi juma wo honomo se Ebenezer ana wo frɛ no na se breke se Ebenezer di nyamrasem achechile ni enkwada mienu baako wo mfie du baako wo mfie enwotwe opanyi kire se enkwada no so ma yeden o akwada mfie du ni mfie enwotwe ba watumi du ma to honom obi achi aduosia 60 na so o mayi mu kra ya shamra se ye mon kwada wo school na o de obebo kra bo mienu miensa bia aduosia ekoba ni se ye Sylvester wu justice ya mane boni wadi akire ato ye nkra include man ke mo man ke sem emi so konfanso na school bi wo friend Trinity Methodist Preparatory School ho ana meno ka say nu a almost mo ye speech and prize during the in Tioma behind plastic chairs, aqua sound system, abom canopies, ama ahoko any penny for me right to some lametina at Neso. Nata and Kuneso a year and Colam, you know, about 4 class 6 and about 4 class 4 million. The class 6 in 10 years and an class 4 and so 8 years. And Colam, you know, a person of plastic chair so. And I think near your friend of the Ebenezer. Wasi aden na senkola mi na botna plastic chair ya omo ayi ni ya na to mo bi esi ho ama ho hom betna so no so nti teacher ni so nkola mi no abo omo prepare nkola yi isi ami no ka say asem ya kwa produce for police for them omo first Ebenezer achino ye grama a school for no parents no ebufu kese ni say obo nkola yi prepare mu bi ye no papa eko school ho any teacher for eko cat as ada na moya kola yi enkola bi nta entina papa dia o kasa wi no o fenim kwan sanka school for no teacher for no bitumi tu anamon aba beta kasa papa bi atire no nso bibia san koso na papa edi na sam akako dan ye so police for na nso ni net no o say o stress o best gender minister emrem na o meta asemi demand because o many ni ye kura e wo sa ye school on ti we nya be ho so ma si wo eja e wo fifi mantem Kwabra ya asemo ye be ye program
yɛn hyɛ aseɛ sukuufoɔ nkwadaa akɔtena plastic chairs nti kyerɛkyerɛ ni abɔ wɔn akyi 60 adɛ bia wɔn bɛgya wɔ nom wohu nkwadaa n'akyi paa a yɛka ne sɛ yie no ɛya sɛ nkwadaa bɔtɔ nkwadaa no wɔn so 10 to 12 years Sylvester Wu Justice ɔno na ɛbɔ ansɛm na no ɛde ma ne yɛn wɔn french boy sakula bo nso na ɔbɔ ansɛm na no nyinaa ɛde ma yɛn yɛ wɛkyi brɛ de akenkan ma papilo ɛbɔ yɛkyi dɔm jataba ɛka ho ebisa so ɛna boaten so player ɔde ɛkɔ Facebook no fɛfɛɛfɛ dɛdɛdɛ ɛtumi ɛde ma wɔwɛ yɛ asomfo no mmienu kɔkɔɔ baako tuntum baako asonaba ɔhene kwabena boaten ɛwɛ menimia abrewaba Kofi Chumasi Kofi asɔre ne mumu wa woda de mu nkyia baako ɛwɔ ha memfa bom odifoɔ marka ɛyɛ abo ne din ɛwɔ ɛyɛ nyansapo so no ne ba Anthony Yeboa Frempong odifoɔ mark bado no Anthony Yeboa Frempong happy birthday enkoma abofo nyankompon ente ne kwabam na fe wanya ne kese enkosi so be kese abro kese so manim di nyansa yekodu homomfa nchew ne nyankwa wate na bibia nyi yesu moja di bunti amen yes sorry apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, and 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did in Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my, me to be mamma mano. Oh, jajai. Abua wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 months, dear. Jai. No, dear, nim D4 and a chair woman beer. Our crutch, nursery, any KG, books beer, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so o ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na so we there school be kura betumi akotu akoton am ni students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so e here wo mo a atufo nko putuaja station wa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your world's future is secured apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekura Sweet darling, my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busia ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pomudin hia me yie esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de why Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer my dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apem for about more manufo and kwada we nfie du mienu nka ho our pharmacist na herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer and mapobudra mapa MDRG edwede Cratway. Be more energy drink. It give you them. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy.
Come and taste and see. Vimo energy drink. It give you them. Vimo. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Vimo energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Medofopa. Mepaucho. By Grace Hospital. Won sem kakra bi bisa wo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye checkup me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup. Ye checkup na no na BBC ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e lab facility a de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye ni na sienkam. Dise nyuman obia ni nyuma. Nyuma no dɔɔso nanso deɛ ɔde ama nipa no ɛno na ɔyɛ dɛn ɔhwɛ so ɛde didi Otec nyame ma wɔn nyuma no ɛnkɔ so ɔpanyin a wɔpi adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawoɔ ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ mmeranteɛ no wɔn yɛ mu adwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden nyɛ wɔn dea ɛne sɛ ame no kasa no pɛyi ɛnkwa no a wɔde ama me wɔde asɛm yɛn wɔso wɔdi a sene yɛ a metumi ate atɔ ɔbra ne ho hwɛ bio but ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bio bebi nso wɔn so na ni asɛm a yɛdene wɔn kɔ anim kura na ɛyɛ tuo mmaa ase kan ɛmu no tutuo nso wɔn mpaaba wɔn da so busu a ɛyɛ wɔ adwuma na papa wɔyɛ deɛ ne kyɛnse yɛka sɛ ayɛ yɛ ne na aseɛ nka ho bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia ɛhumɔborɔfoɔ enyankra a papa wɔayɛ bi Otec ma wɔn nyɛ nkyerɛ na adwuma no ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ a na wɔn tika ɛyɛ futu sɛm ayɛ no ne yɛ ne yɛ adene kyerɛ sɛ wɔn gu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn nka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ kata yɛ na yɛ na wɔn papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔn ne mu nyɛmo adom ne nti amen. Amen. Papa Krobea mpacho good afternoon. Krobea mishraw na mentu wonkwam ene dwumadi a wudi sɛ de wosi ya ma santeman le Ghana man. Krobea nyame hiraw nyame ma wo nyini nkyɛ nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ. Krobea mera ho na nyame yi wo ma yɛ sɛ nyame yi wo ma yɛ sɛ bɛboye hwe program yi a mo yɛ na wie ɛfa abrante die hwe papa no namba bi a watimi ayi sa 30 million dia ma no mi bu sɛ hwan na betima ayɛ sa hwan na betima ayi bibi atise ni nyina Krobea wai wo papa wo yɛ ahomabro ne nneɛma wo yɛ no ɛno na ato obi akoma so ama wo yi betise kan de hwan mi a me no kasa me ni bio mi wura ho masu awie matini so awie na me no kasa nti de me ka kyɛn sɛ nyame hyiraw nyame ntu wonkwam enja yɛda papa yɛ de wo yɛ na da wobɛkasa wabrɛ no wanhwɛ asada no na wawie bɛpa ɛsɛ faso bi ama nti mesrɛw ɛnkasɛ ma brɛda
kosoye nyame be hyira wo metie obi biara wo studium ho nyame hyira wo ate assalamu alaikum Otec 1029 FM mimi sala papa mekasa firi anyaso bye bye bibi sɛ si a ebi wɔ hɔ a yɛde sekan to adaka mbu a yɛde nkosua ebi nso so de nneɛma bi a ɛyɛ awudie ɛhyehyɛ mu sɛ bɛyɛ a ne sama ne bɛyɛ bahat mo yɛ amammerɛ ne amanneɛ bi saa mepa twaa nneɛma bɛɛ saa nneɛma bɛɛ mo yɛ dɛn mekɔtɔɔ seka ama mmienu ɛna metɔɔ kotokure baako na mede kosua ka ho enti bɛɛ na wɔtwe mmienu ni akora no maame nsi nneɛma wɔpɛgya de mo na mebɛ ne gyina n'anim ɛna wɔdwa no sum sɛ soroku akye no soroku akye hɔ Asem Beba Dabi maame no ɔno amaame ana abɛɛma ne maame abɛɛmo ane maame no so wɔna yɛ sɛ wɔn nkɔto funu no ntwe na ne ba ne nwa asasaduro nti wɔde ka kɔ maame no so na woyɛ dɛn na ateyɛ ɛgya sɛ me anam de ma ade yɛkyini sɛ me sɛ akora no matete no mabɔka na wɔtemi awu a abusua nso antimi amɛka biribia ankyerɛ me deɛ ɛnna me so meka sɛ mefirifie hɔ me so matoto awuram na deɛ bɛsie nsi te sɛ saman na sɔre wasɔre na ɛne ɛsɛ yɛgya akrakye no a gyae ma saman no nyɛ no adwuma yi ɛyɛ me ya mepɛ sɛ wɔ mu timi hu sɛ meba no wɔnyɛ ayɛ mmoa sɛ ayɛ mmoa koraa no woyɛ no na obi ku na ɛyɛ saman no deɛ sɛ dɛ wɔyɛ no adwuma no nso mpɛ sɛ obiara atiefoɔ ne apolisifoɔ obi atimi tie bi sɛ asɛm no ayɛ me ya ɛnsa akɔdo adaka ne yɛntimi mfa wo ntom yɛntimi mfa wo ntom sei enti ɛwɔ mu de ne tena mu ɛne yɛde ne tweneyɛ enti mekɔɔ no ho ka kyɛn sɛ adadoa sɛ wowuyɛ mani obi a mmoa me 1000 wowuyɛ nso akɔyɛ atɔfowuo ɛyɛ ka mea na masɔdeɛ makɔyɛ wadaka ulezi wewewe bibia enti me deɛ makɔtɔ sekai seka ama mmienu kosua mmienu enipa a wɔku wɔ me de na mempo wo na wo yɛ asɔde firi me nkyɛn eti sɛ nipa a wɔku so bi so de ku de kɔtɔ aba ma ne dɛm di a man sankyerɛne no ɛna adi kasago eti me ne kasa asa na me de seka na ma no na wasɔ seka de ohunu wo wo me gyina ho Asem Beba Dabi ɛdoma gyina ho nyina bi de kɔ adwane saa wɔsɔ seka ma seka no entwere ya ama wo hu sɛ ne buo nie no sɛ bi atɔ no faasira na atensire no ɛbuo ne bedi esoro no obuma asafo sika ni wɔsɔ seka ni mu sɛ na sika ni emienu sika ya mienu ni mienu nyina de hyɛ bonkum nifa me de ba akoto ne so ana mde kosua nso kura ba ako na ni fan de na asɛ wonyine ya saa na wasanda moche na asɛ blog na ama ne sano nti ɛndi antimi anso na bonkum de timi so sika wɔsɔ mo pa ana ade sika wode wani hu sɛ waso na me gyina ho sɛ me ebra ba asa no me na kwa na agye sɛ kwa ba hyɛ me ma me ma yɛ dai makasa ɛna me se da bi me ntimi nyɛ sɛ adwuma no eti ade ne ba no ɛna me sɔre firi hɔ no mo na ne picture yɛ ade aba ha ya ɛna ne ade atwene adaka no etire no ɛso 102.9 FM yɛ bɔ bra no ɛna me twa me ne sɛ ti bi twa me ne no na wogyina picture ne ho eti ade aka sɛ wo bewura me ma me ma yɛ dai maka nipa a wɔyɛ dai na sida bi wo ka kra wo mo nyini me ka wo mo nyini timi nya adwuma no tibi gi bom na ko pɛ sɛ 102.9 FM enti ode se kan no baayɛ no ode ma no na hu sɛ waso wo so mu kua me koto nanim ile
awia yi odoma nkoma nyame ayeye enka wodin na awia yi odoma nkoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma wodin kronkron no adofo de adehye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho yehyiehia aha ye Otec 1029 FM sunie ene eye fiada ene ye bosome miensa wa afi mu de toso dumiensa emfimpinu aduonu nsiamu an ye da so wi ene wi adofo ne adehye ya san hia bio ne breda wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene e ba besom na dwumadie wa afidie iso da biara da se ye hia se yia asem krope ne ka yesi ye de suade yesi ye de kire yenho nso ade enu ntina wie ya ye hie nokre anuanom ne adofo mo miense yenho se ye ba bisuade ebre kroda mu ne ye be kire yenho nso ade ewa afidi kasie iso ene fiade na kai na hye ne nso sensem a ye de bei ene afoforo ne abo ne bede ye de akogu otecfmghana.com enti so okwa ensemu ebei ene dodo no ano wodi wani krotua wisi besem na wakenkan bi na wahunu de ko asa hunu de ba ena wie ye wo yenuanom nso won tentan so ya wo no mo hweyen oba Facebook ne so oba YouTube ne so o hwehwe Otec 102.9 FM oba Facebook ne so ana YouTube ne so hwehwe Otec 102.9 FM na o hwehwe na so huna wada meburu eya hye ma wunuanum nya adesuane ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binso hwe ebre kro na mu na wie wadwenkire bi a wo do o de betum e wo comment section ho amaye ye beje ye bekan no kama wa afirikasie iso amu bia nso ate won so nka na wo share na wo comment no unfollow ya na wo follow na wo say like eno bebo amade biara da ebehia e wa afidie so se no ebebo won kaye no ma wonso watumi anya akwanya na wabewura mu bi na ye nyina ya kan bo mu asua de na ya kire yenho nso ade na wie nhyiranka yenuanom Be Love Radio for ene uko Spain man mu a Be Love for amabo adem na mo bie mu wo ho a mo nso mo fa ye ndwumadie nyina nyankopon hira mo ene so ko United Kingdom man nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onum nyina nso abadem ena wie wo UK man mu onum fa ye ndwumadie live ena wie Kings Radio eni ni TV nso wo Paris France abuchimani mu ene Kings fo a monso mo monitor yen ye mamu nyina ha amponsem onso ne wo squad nyina na ye chiachia mo daachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ene enuanom ne adofo a mo abade mu nyina no Nyankopon hira mo onya mo kese na ontutu ye nyina ya namo enso mfansie ena adwenkyere bi a wukura no o de bebre me say ye Facebook ho say ye YouTube ni so meje na makai mabedwafo aye krado obare a chiabe awie yakwa be bro ye jakra ompom to say Nyankopon adom ho ye pa na so so adom krona ye de Nyankopon benso me ho den ye de Nyankopon ene ye fiada sa bojaye eduru fiada sei nso a enijie wo ma reho wo efiada mu nsem no eye bebree na nso awurade Nyankopon kan ye hwin nkakra yebedu se hwini beka se ngaka ikodwubre yebedu eja kwa me wo ho na me wo pa eduru fiada sei ye mochiri de nso na se metiase wotiase utumi ka me se obi ka me se a won so te a esese wo dan nyame awie ifa ye dan nyame kakra na nyame na wa na nyame hwa na wa koda no yo wo koda ye no da se wo fu tin ka se time we be sore wo bidi onya na wo no nyame na wa na kwa koda no good ya kai obi o se se abre kwa de obi ko shem so wo ti ho nti se wo do hu tu Nyankopon no so da wono a wa na kwa koda no da se eburu ena wie ya dan nyame awie na wa wo nso wo tie me
wakaya hye ne nso sɛ yɛ ba besom na wadwomtuni bi Nyankopɔn emfa ne kra nsie yie ye frɛ no Dr. Paabobo Dr. Papa no obo nwum bi na saa nwom no ne ye frɛ no nsɛm keka wa wonim to no to bi ɔse ensɛm keken adɔso ɔse yeyo adɔso yɛse na ebokro yo adɔso sɛ wo hu sɛ ne yɛteɛ adɔso wosne wo yɔnko a wɔtaa wo yɛntia na yɛbrei sɛ ekuro awadeɛ adwuma yɛmpɔtam a yɛteɛ abusua yɛwom waafa bi keka ho sɛ begina na yɛyi a yankwati nsɛm keka ne yɛde yɛ ho to nsɛm keka so a ebokuru asɛm no ebi awerɛho ne bi nso ani ɛden muntie abo aserewa deɛ yɛnim sɛ kɔnkɔnsa deɛ aserewa deɛ wɔdi aserewa patuprɛ kye sɛ wɔahu aserewa bɛka aserewa sika nsuo na no ɛne wɔnyɛ hu ya no akɔgyina nipa no so fusɔ ensɛm keka no aserewa ne yɛmu gangaria ɛwɔ saa kuro ni mu na yɛkan kuro a wɔn mu timu a ɛyɛ mmoadoma kuro no aboa nanse na ɔne ne yere awadeɛ na ɛfɛ ɛne ɛwɔ ba mmoa ni kuro mu a sɛne ananse ato ne ntenten na wayɛ designs ahodoɔ gum wɔne ne yere di agorɔ wei huri kwa ha na wei huri aba ha na ɛfɛ kɛkɛ na muntie dako konkɛsie bi si wɔ kwaye ni mu ɛma ananse kra ne yere sɛ sɛne ayɔ no wote faako a wote wadeɛ so enti obetu bata na wakɔ asuo n'agya ɛhɔ deɛ wate sɛ aduane wɔ hɔ paa enti so obɛtena ne to so wɔ ha ne konkɛsie ya bɛku ne ne yere ɛwɔ saa ntentan wɔ mu deɛ ɛne ɔbɛkeka ne ho ne yere nso te aseɛ kyerɛ sɛ bɛyɛ a yɛnwo nti tu ɛna ɛneɛ ɛgya ananse bohobio wɔhyɛ na kwantue yase enti wɔnam nnua ne so ɛtɔ da biara no asi no aba fam na sɛ wɔ furusane sɛ bɛyɛ a obɛtumi atwa nsuo no na wakɔ n'agya na wakɔ pɛ aduane no na asere wa mu nita enti asere wa hu telephone no waya wɔn de kurom asɛm bia sɛ nukuro sɛ nya nukuro wɔn yɔ de bɛkɔ ohun sɛ ananse otu kwan no akɔsi nsuo na no hɔ no abusa agya ananse na ada wani ho hancho wo furusane hefa na wo kɔ no se ya wa wani tua miwura kwaye yi mu sɛ ne anuoma akɔ ya hwɛ yɛ bɛ kakramo ayɛ ne ayebedi yɛ hɔ wa hwɛ yɛ we bɛkɔ akɔso we yadi we bɛso we yadi sɛ bɛyɛ asade ne manti mempɛ saade no mempɛ sɛ mɛkɔ akɔso ntatea na madie nti mekɔ ha na makɔ akɔpɛ aduane makra me yere ɛna metu saa kwan wɔsi yo ɛneɛ nananom ne ɔbɔ adeɛ ntaa wachi o ɔkɔ na mekan ɛkɔm no bɛyɛ hye saa brɛ ananse ahwim ɔmayo ne nanteɛ te sɛ enti aboa ntatea deɛ sɛne atwerɛ ne kaayɛ no wɔse woyɛ ɔkwadwofo a ɛyɛ akɔ ntatea nkyɛn sɛ wokɔ ne nkyɛn a ɛyɛ atena se dii na hwɛ ntatea na kwan bɛn na aboa ntatea fa so yɛ ne nneɔma na wohwɛ ne na kwan ne nyinaa no na wosua mu nyansa enti wɔno no wɔntwɛn ma kɔm mma kakra wobɛnya bia wɔboa bia no enti saa bra saa kɔnkasie yi siiɛ na mmoa nka yɛ ho kyere wɔnom no aboa ntatea deɛ no wɔ aduane enti ɛneɛ ananse yiri ademu ayɛ den no na wɔkɔ ntatea kwan no na wakɔbom mɛgya ntatea wɔse yɛ adwo wɔse ɛnɛ deɛ wɔamoa me a mewuo ɛkɔmfitaa na ɛkum yɛ meka sɛ na no ho ato ho yaa ntatea hu ne saa na ne wora ho na ɛneɛ wɔde nso awura ne bom kakra a wɔbɛnya a na watabiri na ɔde abrɛ ananse yere ɛwɔ ɛhɔ na aserewa sika nsuo wahunu sɛ da bia ananse ye ɛkɔ ntatea ne bɔnea no enti wɔtɛ baabi na ɔhwɛ wɔ mo na ntatea yi aduane na ɔde abrɛ
entatia anansi yiri waye dworos wase we die ye ni bibi senka nye ni bibi panka aduane ho ya ye dini asre wana semu a wo kanu no ewo ni trim won konko fa ne breso aduane mfa nkoma sa abua we se wono woni entia ne yete sa de a ba bia ne kunu hye bia mepe na kira kwan na makoka kire ne se ne yiri ne ntia wono no wahwim na wo kwa akobre no wo mehwe entatia na edigu akire no we yensi akire hene watie si akire ema sabrei agita wakasa na so de mamento me boase afedie na ano wakosi dua yi so hwe de wo pe wo ho asem waka o wa daje ma wo wo shede nya daje ma wo pe ho asem waka ntia wo be monitor na da bia wono nso enam se onni nyina so nti na dwene an wo de kasa ena saada no de ananse ye wakowura ntatia bo si ye ne enya adwo ti wodimirika no onamu wakroso nsuo no konaja wokope ananse no abona mane kakran no kohu ananse na ni ho antwe ne ho fifire enuoma igu nachi ya ananse se be furu nuai esane aba ba ni krom na chese ne yire nya bibia di wasi wodi awo wugina ha na bre na wo bre behwe wo ba na wo bra koma no entatia na awie o entatia wo sori ya entatia bomu no odi atrantwie ananse ye ana abo antatia enya ne seye enti wo ka sa asem ne de kira ananse be ma no abufu a ekotwi ekọ hi nyina be hyenimu enti sa abufu ne kura nti wo de ato enuane no a wakope no agu baabi ena ene Amerika wasom hwo wo beka kire no abufu nti amane botaye a odi twa nsuo no ekọ na ja ho ne kura no ni wura fi se de wo kekansem ede nanu si wabusua so wadwuma so wa wade so a wanhwe ya wo botaye wa wade nimu adwuma nimu wura fi ananse ni wura kura fi se otwa sa kwantinti botaye no ne se okwa akopa aduane ena de nanu wa na waye na dwen se wode nanu beba besi wa brabo so no esese wo twa alupre ticket edi free o man kroso ko man foforo so a obetwa te se de asre wesikansuo eye enti mirika na kepa se de na ekoso emmoa entatia de bo ananse yini nyina no na chechede wono nsu hu na wo hwe ananse aba bedru ne yiri kohia no enhia abufuo na ba ma wo stati se wo yinsem ne gu wono na eya ananse ye nwanwa se na miwura wo woni ha da na ate sansem we nyina na chechede hwe abufuo a ananse be ma ne buafu edua bi a watam se wode be bo ne yire di aku no enam asre wasem wo koka kire ni ntio ene wo dibrika no se ananse be ma paso o se na jami na menkume yire enne die besi me yire mo ja banyuno me bra hwe kwane ya mitwa ye koba ye afede hwede ode damase na chechide krokro nse bra na me nkokire wade tio odini ko ni fie na ensu ya ye de sigya so ama ehuru putu ewo ho ena o se ananse o se nana o se gina ejai ho na hwensuo nimu na hwese obehunu sunsum ewo nsuo dimu a ananse ko gina ejai ho wo twene koma aniti eto ade ne so wo ye wo hunu sunsum ena o se di machi na ene ye koche nkakra no mko gina ensutene a ensi jaso etene aye calm aye di ena o se san to ho na hwensuo nimu na hwese obehunu sunsum a oto ya meja anansi sunsum de demu wo se okay eye den na de ehye no ye kogina ho a wo hu sunsum na we die enwunu ededi ugina ho a hu sunsum o se ya nana se we die esijaso ne de ehu enti amana ye hye enti na amma hu sunsum no o se saa nete ugina ho sisi ya ensemu a asre wa beka kire wunti ama wa ye hye ema hu no kore no na emom
se wo dadwo na wo twe wo kon na wo ye wadwene se wo bepe no kora no no ehu na brafom stay calm ukuri bia wo pe no ubehu onipa da sani a wutie me asem wana na chechede ka ye na wode kire ananse bema ebi na me ka kire wuye o ensem keka no de adoso obetibi obetibi akwantuomufo behwe wo yire adwamamọ no obo ankonso ohuni evidence bia anim oka ye wu twalu pretekiti afri amano ne ho wu beja aba no adentia obi anano ten tizeso holi wo twantro bi di akyerewo nti wagye di wo ba abusua ni mu adwuma ni mu ye yinadi obi agya adwuma no ni nyina agina sansam no so onwei se sansen keka no ba eya amen na ni nsuo hye se wugina nsuo hye so na wusunsum ntumi ntom na de dedi so na abegina ma sunsum atomu a eya dedi na wo dedi a no kure biara e wasem ni mu no ubehunu ena wie Krobea masemwenie awade achiame akra masem o oni kasa pia oni kasa ye na nyame ase na ye nchia wo na wo hwe nyina tuturu omo ma biebie mu bibi te se ejabo ache magazi woton paint wone amonu ejabo ache so meda ase da ase ebi mra bio akra wasem no emudu efri se tika kire wo hwe empani se ebokuro yese na akowie akowia asem a ampa mesusu se na adane yese na adane afedi o se na ekeka eko ne sa ni ntino ya ade a esisie pa na abo aserewa aye ne ho abo a woye na adwen se okọ na wakogu abusua bi enti dia mesomene kan odi an se obi ba na obeka asam akere wafa onua bi a wone ne bopa wo yiri bi a wone ne bopa obi a ne wadwuma mu a wone ne bopa ya adwen ho mienu ansa na se obegye dia wagye dia ansa na se obetu anamon a watu anamon efrise nipa bi wo ha wono de ne de ne se obetitimu ade aka abomu no ene no de ne botaye ene se obetitimu na aboa aserewa na ne botaye ne se eye ananse womo edwa womo do womo ho no ene oye na adwen se obetitimu endi obi wo ha ne botaye no ohwese enipa mienu inam se de omo nante ache omo nante efe eno ho ahoye enti wo kreti ekwan bi obefa so a obetumi asai wono montem endi obi be ka asem kire wo fa wonua bi ho oyonko bi ho odofo bi ho a ya adwe ho mienu ne bisa se nipa ye obeka ye ne botaye pa ene sei so ohunu ne botaye a wode baaye a ebeboa ama wahunu wo nsoso ne awoye se botaye na wode baaye no se eye contract bi na waje ana se eye wo wuyi ediedi a na wahunu se ye wono so yi edie nsoso a na wahunu to be ka asem kirewa saa niema we mienu mesrew ya adwen ho ansa na so obetu anamo bi a watu akra me da ase ma piafo ene opoku samson mehu se waba homa ne so se enefie na ya Krobea Asante wote walaji yem eti alaji Krobea Asante ma yema wa ha ene ofo ase kokoben ena akra Krobea Facebook ne so yenso ya join ne o na Krobea yetiew ena ye sign so ehwe ebenji emfensi sawia eno se akra ya Krobea Asante yenso ye wo Facebook ni so bi awia ye bo wabaso wate wadwuma pa eni wadwuma den a wo yonti yankopon wonhyirawo na onye okese ogoro mensa wono nso wa habi eno se akra Krobea manso asuo munufo ye damoase ebru ene oba o ventures ha mene kaliko ene yenso ya bade mu ha akra Krobea yenso ye hwew Dixon kwabna ye boa eno se akra ya Krobea Asante ene menso me hwew wo Royal Cockpit Hotel wa hodunhia ye so in fact adwuma ne de na Krobea obo na oba ade ne nananom wonom ntonkoso amo no abedwafo ho ban wate na won kam ho ewo manam ntuo nyina mu yeda won so ase ebru awia yi Isaac Kochre ene o se akra Krobea ma ebru ene awia menso me ne mabedwafo ye wa ha yenso ye tio ene nana Krobea yesre nyankopon hira ne de mawo oba Ramsey Classic Shoes wo askomampon nana yenso ya bade mu papa yetio nana ba free for innocent and was my godfather awia ma hebru asuofia saman nu satefo yenso ya wa nene
message a odi atum no akra Krobea eye very powerful. Okay, and now we are mesre se o wa kokoduro na ubetumi etie nkoma a ye beboi na obekọ ententan ne so a ewie ikoso sese ya na nkoma a ye bebo no ye bo nyina na ye de hu videos ene ho pictures no na ye de wurawuram na ye de mawo na nkoboi mi ankasa me de hye madie nyina professor Kofijaba wono na me kɔ ne nkyɛn ɛwɔ bibiani professor me yusu mu kanasie na umpo mu prof na me na famu die so abedu sabri die serious in management na ye be bonya me ababa. Very good. Experience no ni ahweye na nka ho nso a oye ne hwe a enye wada me bru asem yei enra ye hyeda nya abotre mawo se antinsi ne de ohwehwe mu ni besi na wotase sa wode ma atiefo a ebememu ayedu yeti kuma se ha ye nka bi nhyem ene ye tete se obetwani bia budo ama enambroki heart sunti obetwani akunipa miensa ya ba kokora hye ba konso yemo a wono nso ahyewu asemui prof wona efri enra eba wadi akire ayaresabia aposifo nsem abesi sabre nyanho abotre na asem no wonhwehwe mu sane woyo no eni baabi efri eni dia bedrui professor fagua paneso na menimatiefo yentase bi asem no hyase yɛmfa kwanya fi na yɛnkyia yɛnatiefo adɔfo papa bi wɔn a wɔwɔti wɔn nso a wɔn bɔ mmɔden adi akyi wɔ abɛɛfo tete afidie so yɛnkyia wɔn mu nyinaa asɛm no ne emu nkyerɛmu ne nea ɛne sɛ sɛdeɛ mpanyin aka ato ɔhyɛ adeɛ akyi na yɛante asɛm foforɔ a yɛkyi nanso asɛm no bi wɔ hɔnom a nipa yi deɛ na nka yɛmpɛ sɛ yɛbɛte no wɔ saa kwaa nso nti nka yɛante koraa nka yɛ nanso na me nebu onu ya se watinya woye bia afi ene sei sede wadi ka abo ne to fa no enu kwasem se nipa miensa a botofo a won ba asasi su da ka ho ma ne ye nan ehia nkofiri kwa mu wo ya wo nipa bon ni bi nsa no a sese ebu adwene ene ntiase so saafo a wodi sa abo ne fuseni nim senti esa twere Bible bi man ke dia de be man de enim before ena nkebe timi apedi ade ama no ayeyi e wo sa kwa nzianse da senia ketere madara nu onim ne ya ninia ede pa sabio otimi gene boni se man yonku nipa ebona gene ni ntiase so okay ene kai kachi enyanfie no eye aduonu nyensa 23 years okay ena babo modia aja abefo ntinta fidie so ena watini abo modia ni osuku ni abalo a wono nso ewo mfie no dunkunu JHS 3 abaya adi nkomo atimi sabio adada na awia na adeni enso ewo hono na sabio baba wa no atoni dontintiamu a wabaye ne dia a woni no ekona ekranda nani nyina eni se kati dia na nsoma abusia no behu ye no se ababa wa yi ewo Queens Senior High School National House of Chiefs President oje awo ya jibi ni suku awo bo modia bia maba wankoa na wo suku yi mu ewo aniasumemu suku no ebi na baba awo eko na akato na bro na baba awo be kwa akotwere nsori nti na ufo de sabio omu aja eye ababa awo kwa ise on tira suku ni ababia school no won ni
ekura asem ya school better any Otec eba menshi akura no mu ya wampo minga say asenesa eben etinka awufo no wo ahun kwa bia so mbeka sabawa wani frifie na enko school nanso ana nsansa asesa nenne abjapade bia ni wonu ma beti ya oba ho beba sunfia ma no demum umani nimbia eno de ebe onu nkwa ne dia tama ne nkwa na nyina nti na aja ewiase dan nti ababa wa ebusuafo so ednam sayo so epe dachi papa mu benti omi so nkoda school mu na aja onya daje ema ne ho eni na disia se onu de wanti se dogo bi no when in Facebook you so 24/7 and open we numere and one abrantia idi ade press na so dodo na friend on God ko bom puni pu social media so me ya te so mu di nkomo afiri ho nkomo di di ma na ja enyi kokko wi se omuti wu na se sa baba wa no sisani nkukuni ne nkaka gani free school na wufuo abo modi aduna kwotum se won kanta free bia dachi emeye ne dia no mwan wa kwani asanyina aso no wa yesi nchen ene odo akogbo mpuni mpu ewo social media Facebook asisani nkukuni ne nkaka gani oti.com afri school mu hono eko anuna your friend say this same day abusiani ko so mu ko sra mu dihie ya mu ko duru ya sim e bi sa ho na sim padua bi sa ni suku mu wadi anaduma na sembe ele planso ya friend ne kasa no pa ya ya wo se abuni ni besi me ya wa ya school enti ya bana sabio teacher fo akire fo bi nso de ba ba to say akwalai da boso me ni akire kura school wo manager sune hunhu ni na ne hu eno enti abusafo no ko modern wo ko pie school mo no mo ko mo ko sra no woni beka tena aja o ma ye desperate eno na yo nkufo ni bi hwese ne abusia ni ti ha na akwa bi afiri lo ma be pie fie obo ti ni friends ya urade asaso mbo mode ya eyi abusia na asukiri eno muti a eye abusia na aso esanse okoye nani awoji ani ni sisi mu awoji nyina na yonkufo ni bi wa wonti ni friends ya wono ma utwa mfunyi kire wo munti saafo no na ja mu yi abusia na asukiri mu hunu da bia wonde hie no akwa akohye omano eye safi demiso isem Africa so boda no so no wa asem na mekai ho na baba we ya ko budo a wajani free school akwahye ho no mu a osumi ni akire dia na kire se anyina trampra ne se edu sabio aware awie o se mpana de mu akukoduro nyuru sa mpempenso no eye tetebo uya ho kakra no wako no waba uya ho kakra gise tabi onyin se be mu ana afi de edowa kikiri ni nia ne tira oko ma be mu nanso obenya akukoduro se mpana wuji bum no wako akotrasie de ahyasie sa ne de ya na nka ho bi so baba wa ne de e de ahyasie akoye na ja school na ebusuafo no elimtenu ti na o mo tempenten kwa eduna kotumu no ewono mo alko akubudo no mo bo modina na ja nko fa ma edini ba o de no ba ye mpo na school ni sida o manyi ni bi also o mo di aja toa cheupa ne kotosere sa na ja abusie school yi sa hu se no dabio authority ni kire mu se o mo so won kwala yi dia what mama kuko bone na kuko pa ensu gina nchenche se o mo modi anu mbu mo ni to abusiano pe o mo pu mu ba yi se
Uma, Kumbe, then a Jomusajin and Umbo Modern. That a Aqualai, school. Nina Comra Moon. Obedri a break a creative honey. Hey, Chachamu be was ako. I wanted to know a country, the night Rihanna. Obey. Now, so I did now, and killing a woman in the Rihanna chicken so, and Tinabusiano so. How? No, Masako fine a buy. Them friends also, no Sako. What's up? What they call them friends also put it. And dear, I was trying to hold a man on one cut off far from no flower. Then I mean you, when it is a minute, also the Sabio. I can force you. I thought that Sabia so bright your phone is. And no, and I mean you, dear. That's it, and it's a Omupen Mutia. Ababa away, and no countryman, or what's around. Sad the other day when it is a forget stuff for, and I would do you must so I would win it. And I'm tired also, Amma, say, or go through or go far, would be a only 80 killing. What do you know about what they did? Mamma or here, my Baba, and then go to see poo. Oh. Emma, over the Nico P. Yaw Hospital. Now, over the Nico P. Hormone. Not as a deal, and you know, a treasure a boo again any interest. Emma, almost our boy, Eddie Ababa, one. PM. Oh, PM was a remember my host to Cassidy. Pa, oh, and here, also, aside, if you want to train, better than you know what you have many cheerful. Emma home to Omodic, that dear, our modern support too, you may have by a oh, my class is Echo Eba next to the Chile Canoa, a yaman in the Siri. And no, no, honey. Ujani Baba one. Emma Baba one and yen and to turn to Tana, Waku Yama, Agina Bentimsa with Rebusiamunti. Me, how your Bruce Sidias, I said, with Timmy Bomb or Yaman, a Busia 40. It said, you about the self who could I was Abba and a Busiagin. And no, na obo modern two a Busiano and Crash. Emma and Coho, Nanso, one for one ever, dear Nabi. Obitu Kofa one this year. Now, Omdino a buy. One o'clock, Modern buy, and a one mechanical pressure. Tell you, I dear say, that dear Kura can and I know, and who Sabreno, the Busiano, the Omo Mugusua. The Becan said, Tiano, more treaty. Ababa one and I your mope one more enim more boo any poor and one Zuma and Modia says out for an insight. Say any Nansabia Umbo Modiana Timikuku and one more or Sakwan. Now when Abusiani Timsa one of my said, 9 or 7 you chili had a 900 months old. I have a Muslim for Muslim Jeans and Musa Probisan. Ansana over being a no case, Pokran, and then you need back as if sending memories at freer. Any doctors and a candidate or mode that dear Eshe Muntiakoba, Adian and a better that Diana, Odishe Mununa, Sabu, Edinia, or Sakwas. I will show you Punti. And I'm sorry also Emma Umuguso Kakra and Kakra Aja. Umula Burunibeka say how best Umetini a treaty, Umu Edishi and I and so on a cratchy. Marco Fano the nephew hospital to Nabefi cratchy, Ebo and I by our chicken of courses of Ada Nere was Zana Uno Utieti Munu. Yes, we are best.
na ehu be hia se oba fie no oba be hwe esan se okopie mu asafo eye hospital no asafo hospital fo kire mi se busia no ababa wa na busia fo ababa be fa no e de ne fra ya sabio no obo akire se oba okay ya de tu jani jano sikana no wo kwa akopɛ Kofi tobo say on God odwane ja awura ne wo se hwi asafo ayaresabia no wakɔde nnamu asaba tobo mesra mo amowo ye Facebook ene ye YouTube ne so no krache no a ye frɛ no on God sa prince ya ono nenne akwada ba ya 19 years yo wo SHS form 3 edidi nkomo wo social media Facebook ni ade a no twi ni free anwea so no hwa de ni koko pie sem de bi so no sa krache no ni mfonyini enie me pa cha oba ntentan so a akwada ketwa sebe won shede nyini yo okay enti waba na busua amane a wo bokire busua ne se wa nwane na emo misika san e wo ko pesika ene ye dei Kofi bo ana branch bae ena ose enti asabio oba na wa ba be fa ne dofo ne kanchima ne rere e de na ko no ankasa kwa so ewo ababa wa no ayarehwe no ehu enu na busua no sikrachi ye bu fero pa na ntisa nka beduru ye ne sabi enu mpo anka empanyi be ka ye twa ojonso aso oya bema ya se wa busuafo ni bia omoye mabunu ti se wa omoso ye mema nti na ya dia ni bia se e dia ma o ma honya asa de o che kwasi akoko na free hakọ no bia ma o ma wade ma wenya wo last one se wo kọlu wo be se tu nan asifia na mo bi ko adu wo tire mu se ababa wa no a wote no free no a entin enye fibio wona na ka banchiri mu se nwa no mo dia aba kuru won ho o mo hye nwa na aba na se bo so me be se mi enso mo nko ba no ma di ba wa de na o mu edi oda o mu ntia se enye fibio o ma di mo jafara nti ka busia no beti wi do ma no fa ati mo jafara no mu ni die ko no wakati be ye ya no ba wati asia tabi nipa nyanta bobo dunu bi firewood on timi nkotra obaba ko fa foforo e wa baba wa na chi na bia ensemo muka ye wo mojafra ni die mu no akwa akonya ne nti feri pamasi on ti asia ne enti asia china nia wa ye ho adwuma wie no eno na ebra so eseso harvest nti obejano pa atu onu akwako cultivate foforo pa beda se egugu sensio pa sana asi utabere ko mu ti se de we dura ugusu tane die la la onti asi ene abusiani mu se akwano ya do musika agana nka no afọ mo dabra wa nti omu mani bire ba aguro manu no hu se ni bire ba aguro oya wo tun bire mi wa chacha mu be wona ekọ na wo ko no to nkra se what do you mean chen na mu be fire burn you all aroni asem o free krachi na no ba ya kai no mo de o mu fa ne se ma enkwankwa yi ni wo mo nkeka hu ya bi na eja o de yi no ho achia wo ta akwa no sunti mo de o ma mpe ehun ati kumadwa bia eni when I said the when is one de ko na yemu krachi ebo modene ofiri sem abedru no wanko didi intenta ma sada no nwumere anaju abusia no adanu petra okotoye ebetuti edigu fie no wa mana so fa mo sa koto padlock last time as you said you did 2 PDC for oko share mo here before oko koran family even internal revenue for kro money na shop ahodo di wo motor
wo mu di tutum na no kura no esa di tu mu we kiri fele gate ya adabampu na da eye efuno na kiri ono so di tu mu ka de abusua no di ato won di no ena okari English obo modern na otwaja edi tu otwaja ni tu mu na abusua no ete eye enkase adehu ebuboba nipa mro ntiatia mu nipa mro sa nipa kokoduru ho no mu a apuni na ayere pampe kwa na baby a ubie nie sadi ejanu esishi nti akwanya ni wono mu se sabio ukogina ho no mu na wabie ne sepu ubozu ba ko de jare huehu ya ho a na won so wa agina ba tirim se nkene de wo wati ko ne se nyina na kire se efa efimuni no mu a kire se dani nyina Krobea ni yire na ne nemu abuni de abere ne sabio no wadane ankobia hema wada obi ne peja ne nti nikata wada so ne so ase no wo pa wo na ne maame no ne ni aba no a wanyemu no a wo be wo ne maame ne nchen na sabi o mu mpodi e o mu wona bi gina so no mu di ja no koko ejane fa no ma fa aye anso ankire wo bra o ma fo ne timi bo modene edi akukoduro ebu edan na du ekwo so mu kwa akuhwe akomboa na kire se eyade se abawa wale de condemn to grabu one day amunu mu ha na yire no nti awotu ana mo we no wono ankaka agiri yire ne nkwa fini se ma hye Krobea mana tinten ne ma me no eni ni sister no enana wo ma to baha ato piti wo ma wo so ede ma me ni bedroom wo Anyaso community hospital no kwa na no e wo nsiedo this is tanwa na onyemo no na edi emere kakra di na be na nsa obra omugbo na chi edi ni bepie mu konfa no chi abai ayara sabia ena ono nso obegie mu enam se na onyemo ni nti ne ba no home no na eja ono nso anya bia odi ye na ade nkakra akra akwala no free mu na man ho ameno kasei eni pana ti asifo miensa eni botofo a o ma ti asifo ta asi to that can 19 ena on God efo ganyo abo modia atini enam eye bonefo kwaso edi wonu matwa na nanu wansi edu a no kasei emranti a wo mu ho no nso bo mu modine etini eni atigu ni susache ne chene kraman ebo modia ma omu hwehwe ni kohun naso aja wani tia o ma mfa nche no omuti abnormal disciplinary committee kakra de ma no pro ni di mu a ama ebi mu ye se o ma ye ewu mu no was o ma ne so ne mra nto mu di mra so be hwe o mu nsem a be so be ne nkwane de na ni ya batu 70 se be ya o ma ne mra no ho na so mu ni mra na kwa ama 30% no so de ne edene akonkoden etimi hwe otiri krachi di ni koma posifo a me no kasa posifo nso anya na asem ne so ahwe abo akire di ne kopie mu da bia ni eye aseniya mprempre ya me no kasa idi krachi no o mi se onko remand adabamponachi enano makuma dunai 2 weeks 14 days and one chilling omo modia won samra na semno sada ni yeti anya de ebia na otumi no chilling na watini ya ba be hyenko mobo bia se a tabi oni pati a obonse o we de esefata se ni pade na so etienti ubisa ya agudiri sem ni pa won fo sem a asiwo subiri nkwanta ben da bia ni wa Anyaso bekwa abatu mpesi aso so
Okay. Kofi gyina so menko ene de ye ne wa na edi dwuma no akosi. Kire se asem ye yi a wode aba no ya asem a ekyei kure enti ye befa ne nkronko. Enti we de confirm mame. Sa nipa miensa ye ka won ho asem na on God ahwenyankopon ne anim atutu petru atwagya tum ahye wono no the edi kan ne ge 90-year-old student of Queen Senior High School ye friend of Benedicta Kudu Felicia dia watoso mienu ne maame a wanya mfinhia duosia baako ye friend of maame Mere Opon dia otoso miensa abaya na no onyem no 22 years Dora Adoma Kudu sankofui pepepe eyo mu na ewui pepe sa foro na atwa na nanu wansie. Okay. Afei etiefo Kofi gyina so ene ye bebusa prof nsem papa kire se sa asem we no ensebisa wo ho na mom medi nkan ya mama ba Facebook ene YouTube ne so na eye picture time wa wuni so do braso bi na bra behwe enkomo ayedie Kofi di bai na mebusa ni mu asem a wonso wahunu die meka ho asem no enti hwehwe Otec 1029 FM on Facebook and me wo Facebook pa ana YouTube nso me wo ho pa ne hwehwe Otec 102.9 FM wo na afi ye ni nkomo die di kan eye Krachia ye friend Prince a 23-year-old ya dodo na anim se ye friend on God onuna akodi sa abonefo semin oba so a ono ne da so yi oba de achia me de to so Kofi gyina so na won so wo kyerɛkyerɛ on God no otesei we ye ma we na so akra wo ya brantie bi a wo ye tuntum o de nipa kokko na nanini ye son nanini ye son so na no so ye kokko ni bia na woda so na watwa de ye de ensa afefa mu kakra small boy you the 23 de wo me 23 de wo me hen say ye de asem we na small boy hey okay afi yanto aso abaya Benedicta ya wono so 19 ya wono de Facebook so enu okohia ne do enti wohia ne do man ne namu kobu ya be ma na behye oni na busua no fa wono so to so mame Ababawa Benedicta woye akwada sebe ne hososo 19 years ne hososo eti wo hwa akwada no a owunufuo oba de Benedicta nso te sei akra ono so eya abayo a wo afono kama ne body no ba bia aboma ne hososo ne hoso ofepa ne nima no efepa ene wo hwe nchen ase wo hwe manim we wo hwa Asem Beba so no okotwa asa picture we koko ase hodi koko nso wo ho Asem Beba so no okotwa asa photo ne background ye koko ase wo se wura no gu ho gu na chi ba wo fefefe o enti mpamcha ga na wode ne kwotena moto so ema ede wo mo kwohwe ho ma ne namu buye na yede dade be hyemu a na busuafo kofa no saa ga no ono nso ni okoni senior high school okon girls school ya eye Queens en wo ko en afedie monhwe okay afa yanto aso na we defe no bi ne hwene bi ya wo no de akum we yanto aso ababa yakunuon plus ne maame no a ono nso pe ne bayie akwada ni dwane no odimirika no akwa no odwane no odimirika akwa no wokofa asa mprensa de etoso mpre ne akwada na efrese mabrao maame no ono nso hyebi maame no ono nso mfonyine nie enti we nso ye maame Mere Opon ono nso ne da so no oba de achia me akra maame ne nso te sei maame ne ye mampani ohwe no a nani afi na wowa we ni patenten ya wa hye ne esrete ene ne kaba na na bomu ebumu eka ho na ogina ho a se ono so ye tuntum na egina ho a afedi otoso nan ababa na wonyem na wono de ni wo betwa awokumase yakomfa no che no wono nso de nie
Omfa. Hey. Maame ne ma ho efe. Maame ne ma ho efe. We wanyema wo no ko ne maame ho akọwo. Wo ko wo ne wo ne maame ko. Ote say awura yi so on the on wa bebre na wo ye ho ne ho ga ne ho efe so no form de ka se form wa watwitwa ase ya header draw no ye ka ne form yayi okay ebi tem de tem no ase ya draw na nkasa book mu ni pa ba bia yi ne ho kama onzo obi ho na atu abom we de ne de wato no bo ase ba bia yi ne ho free ne kon ne nofo we kura no ne nofo no aboa no kama afa na funu nso wo ho no na wo bedru ne nche mo no nso a bibia wo bia tumi se nyankopon header obo no pa akwara no abai wa nso ho ofe enti gewe nso na tiefo no onyem ya wo no nso ehyi bi fraye no enti di onyem yi ne maame abaya na wapira ongodo ne mpna no wonu ma waya ade onum nie enipa miensa ongodo no ahye wo mo no enie mane na so se ya mame waya ade pa afei Kofi Jaban mame nsamra osubio na miwura mimusa wo se edane ana efia onum timwo no neti seyinti a krachi wongodo itumi babelo ko kredo wa abonten tutu petru ede hye sankrofo yi kirekire mimu yi wo ho Krobea wani ti Asem prempe ni se di wiaso esi kono ayese obia ne daya obesi ni se bi o se ye kuro kasi o se ye kuro kituo mo obia pese odi ni queen enti edan no ene ni sie ne aya na dodo na tempo 2 rooms kura na nipa ne besia na de gire sabi wode beye bugra proof ewo animu se de beye mina na besia ya betu di sia kromfo abufo die wo ma no enya de se be pare no esan se o ma ne pare no wa na sabi o wodo hu to enti fie no ade se eye edampo makoma mi eno mabo modia ati ewo ho no na so na de dire na ewo ye beka se edan no ekwai no ano no utimi gina ye beka se veranda no mu na tumu wa kire na so na utimi gina akire na tu enam na de dire we na wo mu dia ye ni ewo ta akwa no so na eja uwura mu a na akwa ko ba se ansa na obi ebe fra wo beje so no wo kwa se wo share mo a obe wo ta tu mesi ana so obenten wo be bienu ana se wo mebie no ente se nkane na obi ba do oba da hwewa oba ya no abegina wo aboa no wo pu aki na wo bomu pampampan no woni pia se kakra sa ana motuo wo dansie kwa no so no ase nemu no ye twe ho ayedai afiri ho dese anya ze wo mechi after gate ansana ufiri no a wanya akwanya ado nsa akoka pono se me kubum eno ntina na de obo se nipa na jesu wo share mo wo she utokoro bi mu a utie ni na de wo jisu ye ya wabo mode a jesu abetu kwa me na wo se nipa wo ade me kan wo ba ko fie bi mu betinya share mo pa wo she ho enso so benya akwanya akwapim pono na obi asise ye tipono no nti akwanya ni ho nti wo pa no wonje to wo pa wonye so enti dadea pono no eda no eno ono koto ne kredo de babatum da pepe first gate no o ma ye di aka ye beka ne se na be dwere na wo mo de age ono eni fie na ni mu no eno no so kokoto no CMB padlock okay afei mepamochew efie no sene ehye na ehye dwobe ye no mepachew monsan roli efie ni video emfama me na membusa Kofi Asem ewa ha afei Kofi sesei amanfo wo
me Facebook ni me YouTube ne so pa ya wo no mo hwe se ne efie no na wo kyerɛkyerɛ se ne yete nom ne ade no ɔno mo a entumi maso no wo na akɔ ye de wani krotua wisi kɔ hweye ma yenhwɛ ahyia mani nyina bubu ana efie na ahye gyina hɔ ɛte sɛ de wo de wani kɔ hweye no ya me de mani kɔ hweye no ɛho mfonyini na me de baaye sɛ wo hwɛ a wo sɛ ade sɛ dai no ato ne bo ase ahye abene aboroso atwam nka me ya sɛ enka ya to sɛ de yɛ to apotori wani nti ɛnam so ama ɛda na nkata no ansa no mu nya kwanpo akɔbɔ awura hɔ akɔyi maame no ɛne ababa wala no onyem no obi mo sta ɛne wo mo nai ɛne asabio wo ma ne ade ya ase to mo de pempem na ekyerɛ wo di ka ya huro na abu apo abene ejane kanu ma e papa ya na chete mpo da na nkata no se esi ebesi wonu mukura ada se nso to ya mfra wa mukura na bejini na so gwa na se ebe na death trap nti na hu be nya because ese jurube hey na kofie ade aba ko nso a etwetwe aso wa ha ene se krachi on god yi ofriesem de bi so na sabra edan na hye wo kire se mrantie ni tugu ne so anka no mo pene kura ye ni duka ewo hɔ a omo ye den no mo hu se eyi on god e na aba be yes ade no asam no ani mu nkire mu bi mu ne se eyi ade se enumere no se uduru sa subiri nkwanta ho no mo na enkwankwa ani di ede eye fidie titafuo yi eye Okada eye moto 2 times idiye Okada di free hono mo ediko eye kira no akoti mines ho ne nkeka waka akoti die fa etwabo ka ho etwabo mo tam ya ni nyina te edu anwumra ya na ya de se mpampa no bo modin ane enam mines adwuma no a ewo saa bia no nti ehon no kwa no so no eye busy saa computer de ebeti enti kuro no no wudu ho no ma akoye more or less small lending na nona omubo omodene na anam se maame no ene ninia baba wa no de na omutimi kasa kakra express wo mo ho no etwamfo nyini se abrantie bi ani nyenye muti say yebeka say describe no ani nipa sada no awia anase yebeka say daytime oba ya obedi nkomo bi sa say omuntwe no omubeku fara bend them all obeka ka sa ansem no ma mpo afipamfu bi wo mu no mo enso de beto so say akomu ni nkiremu enipa saa fuo bi saa na ba ha bedi nkomo bi saa enti te akwa ba na saa de a na ne na enye nipa foforo bia na omususu so bedi saa bo no setam no ne mum ebe ya wono a anu na nkwankwa de bi kirem sa ya mu broni be ka se strange face another person bi anaju no mu a wobra asem no estati se ebubo ba no mu ho na enti tabe tie dia ade na yanti ya humu polum eza se tabio enye de ye beni mu ache no wobeti adwane na so ninya ne no be kwa akoye so be kwa akope ba bia ye dai ate enu na nkwankwa no ati wo hu bum ene o mu na musumu anaju no nyina o mu kono na o mu se mu kano emudura ye no be ye papa se so do wasoti a wan kaza be karanda na ubeyi unwa ede epie dan so be mu di agufoshew amumu aba behu ebia na wanfa na hogono so anu se ne wonu an kaza eji bum ti se de chenechenefo akotu abua bi ofofu a opie ya o mu fa ne se damra nwa o mu sha ase se o mu ti sa abnormal disciplinary committee no e de amano
You be saying no so ni munchire no. Hey, enti ebra wonu mo kire ne foforo no de na posi ma ho. Anyanyam bia wonu mu busebusa no. The unofficial disciplinary committee for be mu de beye bia ye bebusa obibi kakra. Eno kra ansa na kakra ne beba ye bebusa no. Na bia sotro bi kura firi wachi akasa tew ansa na wayi atibisa na no. Ogitum se ane won ne koto petrol e di bedi sa abone fosem no e wo subiri nkwanta krodi mu. Waletia kasabio ni ayakoto no so pe wo ho akwanya se wo beka se mi ditumu a enyeyi enunti na sabi okopie mu asendie kura yibisa se udi bi mana se udi fo kuni mu tiri mu pefe wa kuma mu pefe se asemi die wudi ni mudi fo so beka se mi di dem so mi di fo kura me wa asem ka asase ame die wa nya antum wo sa kwa no so nemom ese ekonu mu ba ku mienu nu enu hu tete bi o ya kwase ewu ebe papa so obeka na eja anya hwe no wonu mu gina onu mu nyina ntime nya bonsam ati di fo ma ne nyeye na se ehumo bro bi wonu ma ebi mu abomodi atimi ehunu subiri nkwanta enye kura police station woso kasi subiri mom na police station woso ena anya aso Obaka za odu wani be kire mu osubiri eno no wa kene se obaka za odu wani be kire mu anyafu enti wo bra mu ye no poso ka ni ade ena mpanyimfo mu ka bi wo mu bi ye fast to nkra ema eye anyaso apotifo ma o mu de abasa harusu nti bra mu ko ya Yeso mdu mo nsa keka no bi mo ye faja ntunu mu ye nkofa wo ma ye mfa wo awoma nso no ko ne ade no ana police ye ni mo hwere atrata o mutimi kokko rescue no a yese wono na chate na wote enyo no no mu bisa se anya wo no sa na jo no tabi u ba wonante se ne sei bia wo yo ohayo ana bofo Edia na do ba hanom ufiri hin wote hin wodi sei wonante tie ne sei eno na onu ahu se no de aduru ne de wore nkine botoma ne to ada dia o de mu se ni mission pa wodi ba hanom ene sa abon fosem no bedi enam so no cha se o mu do mu sa ke kan ya kan ya kai na busuafo wanyanteye se ebi ba ho enkankane se court no na ebi enkasa hu bi so ana Abranche no ankasa ye fifi mu kakra ya ye etiem se mesremeka waye ahurani abranche a apadie ene de no akopie mu wo sa isam de so ho enti anukura kan wu bi kese party tribunal meka se yede na kwoto adabampuno kini esan se wo bra wo bepie mu wo court no na waye ankona mobrowa enti sade ebe ya empanyina ka se tionye kitafo na omu betini adi nkomo ama abusua a wo frimu ebe nya ne ntie ana se nkra se steini debi obonfo se mo mudi hie no adi na so mu beba o ma banti ni nyina ka hu bi na ye beka nche asem no o ma bo modin abo akire se nhwehwemu ene nkratuo bia wo mu se fatan o mbetimi de agu akwam na ena nan no bedru na enye da yesusu atinya kire ba bia bode hu be fama no kura se we nipa kan a wo ka nyame abode hu a enye da be hu abusu a wo bo na mom ebi nso a sabi adwene de woni tim emu dene ene musum sitiel ebia no wo free planet foforo so na wabeti ahwe asasi wi hey edin yo edin is esem de bi so hono awowo no eye sa okada dwuma na bia no ya na wo ye kokko adwuma ana wo ye pop carpenter ana mason oye de wo utie ya Efono woni die abe na wocha e wo hono abe
ɛna aberanteɛ no etwa wɔ hɔ no nti wɔyɛ betwani ɛwɔ saa hɔ no mu akyerɛ sɛ ɔnoa nsa etwa nsafuo na wɔyi mu nsa no ɛde akɔnoa apɛtɛsia badwama nso abɛka anya bi ato akɔyɛ gu betwafo anim ase nti betwani na adi saa abɔne wei betwani ɛna wadu dɔ ama SHS ni betwani okay prof awiai wabɔ adwuma paa na yɛda ase ɛne nkyeremu ma paa awiai ɔde asom yɛn ɔba adeɛ nka ho wate yɛda ase eburo onka wonso ho paa atiefo Professor Kofi Jaba wɔyɛ mia meba baabi ani ɛne obutu ya wodi ne dwuma na awerɛhosɛm a asie ama sese yɛ kasada rich fa wɔn mo to so kwadwo okay enipa miensa ɛna sese yɛ kasa yi wɔn mo ne gusuwe krache na hye wɔn mo abaya 19 years baako ni nua panyini 22 years baako ɔma bre wa 61 years wa hye nipa miensa nyinaa adene a wɔne akwadaa na yi mujafra enti sɛ abusua ne sɛ wɔn mu nya no ɛma ne nkwa ebia ɔno nso kwei ɔkɔfo ba afofra ma akwadaa ne bibi ayɛ no ti wɔte aseɛ sɛ wɔ gya na manakwa enye yie ɛne so ɔde abedi ne saa bɔne yo nkwadaa aba yɛ ka asɛm kyerɛ mo a monte na yeye na nkɔno nkoa ne yɛhyi ne ku na enka yɛ na so den na agye ne dwan nanso hweo obi amane ya na sebi ninia ono be ma foforo na anyem no wo kwade maame hɔ akɔ won ne ba nyina akɔhye awu abrewa wono nso te ne ba bi dwen ne ho sister wine wo bedi ne nkyire nkakra woni nwie yo wo akɔda ketua yi waso dinti ya hyew maame ekuno senka wono akɔda yi nko akora na hyewu ya nka enya me ya se nipa mienu a eka ho yi areho ye mane ye nananom ye tumofo a ya muntie o na social media sese ya ba no abatan moma ye ma ye ni nkonkwada ne ho enkanka ne toktoko ne so hwe ye hwe eya wa wote ho a hyedagye wa wo ba phone na kobie TikTok hwe oba na account na di uba na chipa wo de nkwada ne kyere ene de nkwada ne ye wo TikTok ne so no ehu moma ye ni nkonkwada ne ho social media yusu akwada na no sorry bi e ba ye wono wadwane age afri school mu anye aziatimpo akofo nkran bus wo konkran ne mpna ho say na teacher ni ba konso wa befa bus ni bi ya wo hu ni teacher wo de nanim ukosie wo mpese teacher ni behu ena teacher ni nso say wa tamina wo hu no ni student no ena wo say hey di pasmasi say o kwa akra yes sir woje yesiat no sir o say odi enye hwe kobra oba ya ne be fra akwada no wo ba bia teacher for tena ekura wo mo brok no ye fra ho say brok ni nyina no oh headmaster Dabi ya boguru headmaster office nie a teacher for office nie sir administration hono ye fra akwada de ne ko hono mo a wo say ne boy ho ena no te bas ni mu anu wo ko ne maami wo fie de na koto boarding house her mistress any house mistress anymore akora ne nko ate bas mu anadwo wo de konkran yakọ akotwi afa ne baby no wasan abekuma se mo hu se ne ade ne te nti abata ne yi mo maye ni enkoye ma no enkanka ne wono mo a ewo boarding house no Dr. Basa akwa bebru ni Krobea o ho te sai na me na do me ho ye
ya da nyame ase me kra ho owre be ho owre ho sei wo ya batan owre be ho owre ho sei nanso yesu kra ye gya ye bibi awiei yenye aduru amanfo nso ne nko ade be ka ya anom in fact ye kan onyame wo ho mo basa heba ointment ene ne capsules na dance ye ba ho doctor mo bo adwuma ye me da bia se me no tenase ye di nkomo sei wonsem a wo ka fa wunuro ho na amanfo nso to e di adanse ye ba me ehye munyam bi wadrei amama nya ni munyam kire se na no maame abrewa ba akokra asem wo ka o se ye na Krobea se ba sei wuntwa ntro ho na nzie maame na mfie aduonum nso menya akwada die enti na sese mitwa ntro wo mi wiase wo se basa no abrewa aboa no first pa yawa na wo no abrewa wotie pa wo ni nipadua ni mu no wo se wo hwe me topa ye ni bi na me de enku ne srasra saa wonana me tohɔ a me da na mse wudi da obeda ena ye hyiai wada roma kasa kire yembie wo nuro ne ho na Krobea me das dedi ka me chia we take at here for the last week holiday 19 month me nka no okay na yenko ba bia is there na Krobea de ka is there emema kra na edi adanse emema ombedi na de emema no omudima na edi adanse ne mama so ba ko friend me from tech hey also one day na adwuma na adwuma kra wo ye na mrefi also mo run shift okay na girl ba ko edu ni menstruation a da bia ajo no wo ginam ema no nti e basa no ana ga ne ba adwuma kra no ada one ne be pay no on ba adwuma ga ne ntimi nya adwuma and was ma to aduro bi basa na me wo kekaye na me toye ba ekọ ba o mu kire se eboa menstruation pain do no akoto bi wo keke and what they come Otec Johnson ona and what they come again to so dey aduro come again no gan no ma ma no aduro bia menstruation dey ni aduro me no me beko cause aduro bia meti bia me koto bi and was okay so also white men so me na go no me so ekọ intigina no to so to aduro no mienu gan no 10 days pepepe also wa adwuma mo duro wa na gan na dan na chi so on hye na chi and was me sure what you say and was me se hye me chi na me ka sam chiro o hye na chi wie na odi nko si won was o frɛ girl ba ko and on nko wura bathroom o ba was hey o se ada was again na man street wante shit is again here no ka yes catch and me lunch o lunch me ka and the boy no was week ni nyina adua na odi again toy this one be ma no and a frɛ odi adanse ma wow the same thing ba go so brema UGC also the same thing also when the girlfriend but no problem bi no tobi and no tobi ma again no but again so menstruation problem ono de last cramba na me kan wasem o se ne maame e wo bi ne papa ne sister mienu juwo mo wo ansa na menstruation problem na ide akọ ba o se again no mo do na won de ko white na aye no ono so menstruate ya want hwe wow it is a mema and AD menstruation problem pains no wa dance mama ti basaka soso ne de bia me ba me kan wasem say ye eduro a eye yafun yade eduro obi a wo yam tutu ni ade ye restation no indication is stomach abscess ba ya na bi o to usam say aduro ni stomach abscess dey na enua na ye de adwuma no say na Krobea wo be kai maybe am ba ofo na me ka say ye wa haban bi ho a haban ho do mienu say ba ko fifiri menhia ba ko be fifiri bi adwoso na akono because haban ni mienu se ye kabom na se ye chekire na ye de to a ye de supporting bag black me de to a udi 30 minutes jabetom nyame abode na oye no obi anti edua bia ni dua ene ne de eko sure enti sa dua na esave nyade no ye odua ba ko bia ye de aka ho a ema aduro ne sayare ahodo bebre wow sa dua me boni gini kiro sesia no a okwa na haba na ye ma ahodo miensa na ba ko bi wom se wunnim na se okote ade be Friday de na wonnom adu na authority a obekọ no enso dua kro no ye woni bema ene ye woni ba ene ye woni dua fufuo sa dua kro no okay na ne dua fufuo no ene ye de ka ho ye de powerful it is sad duro no obi busa say doctor what duro no duro ba ko pe esa yare bebiri ana say enye dua ba ko pe o bro ni ye duro no a ono wotena se ene watwe ade na firi no wapagem no ene wode ye duro ebeku no
etu ono obetima ka say maduro no esa yare we nko a yanso edien enua hodo bebre ni ene yekeka bom nye sa adua na meka ho asem no enye common awo ba bia nipa bebre de enim sa adua no okay ni dwuma edi edi sa basa herbal capsules no eniema eye ya ade a edoso sure edi sa obi koto aduro no na obusa se mesra obi a stomach capsules no kre o ze last me kaze mu fie ya be ba foforo obi complaining ni afru ma me man bi yeah onu maduro ka se ni yemu dwa no o kan to gya no so onto aso na o osa ba onu no do be ka kire me no amede duru no ma no wanka osa se ento o frame me na muza sa o osa no se ai na so ngusu no maduro no na ya osa na di register na niema eye no edoso edi basa ba ka so na no Krobea sabro na e ka omo odika yeah say last week na make it say okaso oka dance na untimi nka duro na so be so mo frɛ ho me sister bi di bi call sister bi frɛ mo say 2 years okoye family planning nti man station etwa kra emma biem kra wo say edi aduro na menom basa no onom odo basa no 2 anum anwie e no man street here wow to so mo kwa sori na omu ka sa family planning no wasem o say omo sofo ba ko bai ana na waka nsonso so boni a ewo family planning e kire wo mu se na nipa nyina na gi wo mu enti wo be ya akotest wo moja no na omo yes ade no to sister ba ko so lo 5 years mi ye bi mi menstruate oh and also was see for one of your sister je aduro ni ko pe bi e dey eto and to frame me and am so mi obi na de o me de number man to friend back cross me ba o dey say sister 5 years no on so anu maduro no 3 weeks on my street basa herbal capsules and ye aduro no ye enhaba ye de ye no edoso sure enti da bia na me ka say basa herbal capsules no obi o ha was me to aduro na me ka cho say tu aduro na no na fa gu nsem fa ka tere maka oho na ba hunu say abrofo duro from abede ube hunu abibiduro kan so a ube hunu eye edua kan na de eduro no because papa penum ametia no me nua penin dem ne adwuma so ye pen na odi manim na nkokorafo ye kwaya de bone ne adi agyaye ma because eye adwuma ye ya to fie o ye nya adwuma no emfa nko ba bi ye nya enye se bia me abrante na se me pe bi adi akọ ye adwuma na to se de na me ka se mi so a meti akobam dine no ene akobam de o ye na kọ emobi abeye madam Katrisu the same thing sana basa heba ultimate ni kasoso no betna afebo sure enti ade papa ne yede good ti basa heba kasoso mesro oba bia wo fichikom hawo oba bema a wo gono anase wo kekare ewo so do mesro uhia bi ana tabia me kan mpempi se ye oba bi o a oni afichikom hawo na so sabi ubu unsa na biaka titiri wo mam ye ntiantian fo no ene na ta hunu atiadonko wo sha atade no ubonsa ofuru le mu achemienu na bibia be hwa yase no yase dendenden mesraw enkasa media michima ebayie eto no mbasa ne bi pe basa heba capsules onu maduro no a uhunu se o mastrate wo se cloth we dey edidam eyi neko eyi entuba no first man second month no ubonsa ofuru na ide ay flat good omususu no a cholesterol wo muso no so menstruate emaye no also no ma menstruation ne bede ebeba good eba wi a sade no so be nane eti wo buso wo betwe ama oni padua na fe mo wo sister ba ko ye mantem grushi ni bi ono oye oba ne ho fe pa ba kese watu abom ti e basa no bi ma no so wonom no afi ma no maduro no week oba o se da me no maduro no na me dwunso ba bia o te no so wono nko awon ne dai ba o tota ba fushim odunso gu pay mu nes wan kohwe anwu a ontiment na ho o se ete se ade asi wadi 3 days eniema eyi free no ho no ba onu maduro ni wie no afa onu aba o papa minya odai fa mi se chire enti eniema eye ne dos sure enti misro wo yo ba wasisu so menstruate wo pains uni pains no maduro ni bi na prepare ente bia na me ka che se na nanom to no no mo ma ya bem duro di de bia otiwa no wa ya haban otete haban de afra no wa de entu numa oba no menstruate oni problem ene no enema bi ene yedi esimadu ane nkwa na nkola ni di eti wa ha na de ados bibre eti pe basa heba capsules eni be no good onuma ebe yi sa ha na fro good what's the last me bana me kasa ga bi na oso osi so no the grandpa ho da
da bia no kan ka so County Clinic abrepo no last month mutual na me ka so onye say wa ne ba no 4 months wow 3 months ba na shile wow ana ni period mpa honda ono mo basala man straight here papa ana me ka say mesre no ma on trust say o twa wedding oba o de awo eyawo obi a twa wedding wa anwo ni kunu na ja no ko enti say nka wo ko no wo ye no ene mema no kra sebi o mani ati no hia oba na aburu 25 years ya no wo pe wa so be kan say me yanwo na me to obedi na me dia ye ho ade because one here wa no ye de ebesi o yeah onu me ya no se sia wa wow odan wo fra me ka say obani ada ye beto akola ndi da na be ho ade me frɛ am say do a meji ni kan me eti mi sira wo ye oba entna ho me sa ha no wo tna mo ha no ba so na be ma no o fa na onwa wanya okura akwa be fie o no kre na sabi nipa ye no nyam ede ene ba wo be pesi ka be pe bibia je wiase bia woni ba ya na ya bi before there ya na adwene eti pe basa heba capsules ne bi na yisu good be man so asisi ya de wo so be ma bi wa na gonu ayew wonu ma do wanya du papa bi te se basa heba capsules anom aduro no na se ba ne tena ho so a e de postre na ede ebrew ebe mo anya low spell count anu so basa ube bie jaso nya dey onwo eti be basa e ba capsules go no obi asisi ade na ya so dindindin no e mo adwuma sem ya basa anya na mu asem uni pedua no kra ho de nya dey enim eti pebi enenom good na me no mo ka basa no ho asem bebrebe no na nse o mo se me ba me nkan kun no ho asem enku ni de na me ka ho asem sei enku obi kota wo se wo kwa wo se wo pe oba ta enku eno aka sama ne ho yeah ese enku no nsem a eba no ano edin sure ano edin na nse obi frɛ me free London oso ohye boa odi ko adwuma ne namu sei awawai ne namu dua no o se hospital be na me fa nko London ha edi adi na me fa ehini na me nkoye ba obi to basa ne bidibre no na ofrɛ me ti da bia me kan nse so obeda on fa basa ne nsra ne nanum na on fa rubber enchechire so no hye sos o de onye ne sa na de be chimbo se ne nanum ayese de atoto no fa wo ye ne sa na fa first day wo ye na de hye ofrɛ me o se wo te se ne nanum ye ne ya na nam se ekuro e wo ne nanum o se ya no kre because o hospital antibiotic na de ya de mano wonum na ekofa oja no ma na eba oya ade no be 1 month o ka jem se sia no ne nanum aye dry ohuru bibia biem pampan na wonu na mu ade ni o ekọ ento opusam se edo na ade no ehunu nko na enam so okọ adwuma ba no wabra on fan twitwi no no fan sra o se afa wode edo ni sra so wan seti alarm na oya ede ayeli yeah eti basa ointment no mesra mo na o mu so mo wo ema no o wo baketwa me first ne hia me they say the man at ya wo mo kan wasem dia me kan kase wo akola to wo nga no afa basa sra no wo de basa sra no asrabanye no asabranye no rashes papa's rashes engu no ana ya wa problem ya yare bi wo mo frɛ titu ni pakoko no o mo frɛ no entos egu nkola no wo mo kom enu se bi ma am o mo brepa hankola no papa paye so ana san so ehu enti wo de basa ne sra no a emma na nsema mi kan nyina se so wanti basa nka ene se bia aye no a tutu amerika ide kotobi yeah otobi na de sra no a sa o hawo ni nyina bede e be free good na de na amerika se ye de sra kola ya ngono nga no akola bi wa wo no esa akola we nsa so ba enye sa de tie ye won sankitua bi a egu nkwala no a omu da omu e ma me ma omu nya hit bi egu sa akola omfo woni nya dai ehunu etu dwala akola no chechire ho na se ehwo ba na tete no obesu sa nti wo fa no a obiebie ya na emframa fa no ho a nako eno adu etim ne ye basa heba mefa hin na manyanu yi bi ba cho basa no wo pe bi ato a ese o ma no mbusa me obantema no me se obantema main street no store bi ho ye frɛ no as blue okay as blue means about my master Jomo obenya bi and Arms Pharmacy Junction obenya bi okay Tinatec Sofolai obenya bi okay and look up from Kajetia ya na nsemi modina man for me say ebi ho de bia bia look up from baby me bodin no wo ko na dro na sa
ombe frem di be ko eti ba bia wati dini dada no se o antia ko obenya bi ana ba bi o pe bi atu nso a okọ Fred Mens keo Mr. Elba Emrom obenya bi Dani obenya bi ana Konlak so obenya bi ana Asafo Dufi Elba obenya bi ho ana obenya bi wo oye ho so Baby oye ho no a obenya sa ebi wo ato eboase obenya bi wo smart Elba Fojo Elba obenya bi wo bekwai ana baby bebre ayeto na duro bia okọ obenya bi atasmanso atakromani ampo okọ aye atoso nso a high school junction ho promise Elba obenya bi ya obabi bebre ba edi nro ni bia ko yetimi bodin no eti na ne ade number na to dwan fatu dwan 0244 26 77 25 0244 26 77 25 the fact show ofra baby a wo bia no ye be che obenya bia to mo na ko bia eja me so da si bro yankopon ya dum me da si na chese no mbogase re be horido ye be hia arofo de ade hie Dr. Basa ena yatene nka no na wie na duro na dance ya wo ho onue entna to so kope Basa herbal capsules ene ne ointment ni bi na yusu wo se ne ye wo no se ye ya papa na sore no frede no ma no se ya na ne nkasa 0244 26 77 25 unya fresh ahoma we ya Dr. Basa obeje so one obekasa na dia wonti ase bia na wi obekirichiri bu so dia mawo na wada meburu ma menkasa asem weyi mfa nkyero na te ho asese Parish Youth Council ewo All Saint Catholic asafumu ye wo santase fa nkyere bra se ye ya ye kasai woni Otec 1029Fm ka bomu bio oh yes ya saka bomu bio na sa dru ho eye Easter Praise 2026 Easter Praise 2026 yakan emfinhie numti we ye the 5th anniversary ye shede yi nyankopon ye tontom no na ye kan ne mani ye kire adasa no sabre na se duro bio anuanom April bosome no ne da etoso dumienu 12 April 2026 sada ni sikwasiada fatu trim na chanenso eda no esikwasiada na sada no enwumire no nan pepepe enya asem kitu you just bring your dancing shoe bring your dancing slippers let's get to the dancing floor and shake yes hallelujah ene yenyom umpe we na pede hallelujah ene yenyom enti beka ye ho na ye nyina yemfo odomom na yenka nyankopon ne maniye yemfa nyom to so de ye wo sore ene de ye di yi na ye worship and praises enya asem ketua o anwumre no nan ye bebomu akosi se wa wo bebre na chese wape oba biafa All Saint Catholic Church mu wo santase fa nkyere bra ene adwumadi ne beba so on the 12th April na PCS teba Pastor Jojo aheba sana Minister Benedicta Blestak ono nso eba na adwumadi ayedie adofo ne adehye aka kire mo sentasuo nko anante enti wo pese wo sponsor na wa frɛ Otec marketing department number obefrɛ si so no 0240 889243 0240 889243 yaka grow fine herbal tonic ene ne ointment ono mo abeta yachi awiei wanumu ato a wuntumi ni die onipadua mu ye wo ya edura anadwo a wuntumi nna oba wo nsabuo mu nye obre kona koto grow fine herbal tonic se wunya grow fine herbal tonic na se woto a watiasi ye wo grow fine herbal ointment ye no de ahotutuo ehu adwuma na eye usisi wakiri bramo wapode waposo wuntimu twen grow fine yaduri wunya bi na wo de sra ointment no a ebeboa wo ba bi eto no bi anso obekọ ubenya grow fine edro ibi grow fine for number 0244 596532 awie event dictadome and now we are one month so tachire bi e ma ye de Easter Praise 2026
ya de bro say when so ade hunu say wo pe a perfect venue now they are your memorable event dwumade bi awudi a woto nsafre ni padom ama say wadwenia say kwan ben so awie ya discover event dictadome e di amount say one more they get you covered patasi adwuna say kwani a ufiri ho ye next to gospel ambassador asafo no e wo patase dwuna se hono no e hona event dictadome wono mo wo hwe ahai eye efa 300 eko 500 guests ya decorate ha enkonwa wa ha chairs wa ha tables nom ne ade ye wo changing rooms ye wo washroom ye wo standby cleaners e ho say na ye pepa ho ye befua ye wo air condition enti ye ma hoye nyunu ye wo ye standby generator ye wo spacious car park and ye wo storage room advanced security ye bebo ho ban e wo event dictadome enti oni a wutie me o birthday o wedding where ye reception anniversary be corporate event hosting event bia na ye social event na wu host ya ma event dictadome emramu bi ye number nie fra yen e 0244 084684 and 0550 293645 fa hujimbi oh yes Easter praise no fa hujimbi ebeye bom frete onua wutie mie akwada ya ro ahusemi munim se ni nua ba de esua na wasu ni nua ba akwa won de wanya adwuma ho na ye frɛ no born na mane se wo maame unuanom mienu opemfo ka ho a wo bɛwo onum nyina ahyewu awura ni su no meba meni awura no bɛkasa sisi ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and they also wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke na de napos wa ye
emre. Future Life Smart Food bebo. Afeidie aye abusuanchemfa Maltabella sogum wom enti a regulatory sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu. Sana diabetic theory no so boa wani a enya sichiri yade. Sickle cell, typhoid, asthma. Brantia ne maba awa ekwa gym. Mompe high protein nubinto. Obabi a person yefunu ye flat no. Wo hia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrine. Wani Ghana Telecom University no ye opposite. Kumase wo ben sofoline alignment. Ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba kokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve More energy drink. It they give you them. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Energy. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See combinini, it they give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. More energy drink. It they give you them. Vimo. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. More energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account
savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefaso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia yedeba abaye juma efo omoje o marketia efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni aji omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi, omo ben edwano. Edwano so omo main station, omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonse kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo bompata omo ben Boss FM ewo edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no. Chechire afija kwa bre omo ben police station no. Enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179924. Such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ahanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so moka ho abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de ma ensuring asiedie efuru ntade local and foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there because everything under one roof abusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o Kumasi Asafo Labor kani kokoboard dan no enhwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 ana 0266 1946 78 ICT Classes ICT Classes Abusia Enei Uyo Osukuni Uwo JHS Uwo Primary Uwo SHS Ana University Empo Uye Ejuma Nansu Ebano Computer Munimidia Dia Unimbi Abusia Waka Chire Enuti Ene Hube Nyama Ose Ubaba PM Ewo JMC Computer Classes Yena Kache Na Yachiro Computer Munimidia Ebano Typing Excel Word PowerPoint Presentation Sani Midiani Na Yabachiro Empo Pesa Usunya Bibiti say cyber security programming software engineering nina yachira ewo JMC computer classes yena kache ha bra na beji computer munimide ye Kumasi Abuabo opposite waterways Friday awumatrufo so 0538675158 0538675158 Friday na nyamwa ewo computer nimide entity yemu medase Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yasaba ahaye 102.9 ahaye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no asugusu enawie wutie enawie o heye enawie Osipes Enterprise for nyankopon hiraw Osipes enawie opanyini no ode abruchire abagana sesei obebre wo ho akuru krase mi free Ghana na makofa perfumes efi amahodo so de aba onue jai Osipes ayama yeah wakofa perfumes apapa de wu use ya wo se ye papa no brane enkyerɛw ne papa afei won so wo pe papa na wa use a brane enkyerɛw brand perfumes no yewo Assad yewo Polo
yɛwɔ Club de Nuit, yɛwɔ Metlot, any other brands. Wo dia unim no brania man papa. Ɛna yɛwɔ ɛma ne mɛma slippers. Sɛ hyewa wa wutumi sɛ yɛ papa. Yɛwɔ brand bi te sɛ Adidas, yɛwɔ Nike, yɛwɔ Gucci, yɛwɔ Hermes, yɛwɔ Versace. Any other brands wa we use ya ubehu sɛ yɛ papa. Ɛne anuoma yɛ ne an yɛ kɔfa ba entibo no ɛwɔ fam ya tete so. Enti atufoɔ ba betu bi kɔtɔn wɔne yɛpɛ ne nkronkron so ba ɔnom tɔ papa no ɛbo a ɛfumu sɛ nya ne papa wate aseɛ yɛwɔ Kumase Kejetia Dubai inside baabi a police station ni wɔ Kejetia Dubai no ne nkyɛn pɛɛ ɛna Osipes Enterprise yɛdi adwuma yɛ number yɛ 0249 238370 ɛna 050 252 0634 Fresa Humei na wone Osipes Enterprise emonkobo onuade ya wonte ase no ye ne yebekire mu ama wo na na wi Volta Drill Limited yensu yetu nsuo wan na etie mi a wo pe nsupa tuo woni fie onuada sanie fa wo hoto Volta Drill Limited so na yen na wo de wo hoto yen so a ade nyina bedi aboa wo wubenya nsupa pa nom sebeya ya de bi mebo wo nhwe ho onue enkwanchanfo bi betu bi ma yakopembo yentimi nko omoboa wo mu nimfidipa Volta Drill for die nti ada ne da mekamfo wo no ma dasane se onom wo mfidie onom wo animdifo a enim adwuma no ena wo no ba wo ho se yabuom afromateche manwem se ne hotie bia no ye bedwam akwa asase na yase ne atwensokroje de ama wo se ye ya ye ka se wutu nsuo ana wo ye investor why wadwen se wo pa fidi a ye de tu nsuo ni bi na nso de aye adwuma onue brabe hu Volta Drill Limited for na yenkra papa no nhyehyem fama wo wa man kwanchenfo bi abetu nsuo ama wo da bia problems nko an na wunya wo mu a fra yen na ye mesiesie ne kama ne yemfama wo ahodo da aban ene main office ne wo ukosunyan tachima ne do ma ye won krabata do ye number ye 0244 299520 and 0266 43 2210 and now we are dancing brain no a wode aba no make am for ama o onipa da sani awutie me se wode ye adwuma ebeboa wo da sibre imu plus capsules se dro we yi a abadwa so no adofo wate ne din emfa nya kwadworo kire se adokotafo animdifo miensa ena atenase a yenhwehwemu no no de se no we yaba na da sibre imu plus capsules no de yoni se wogina ho ne hwe yie na wanhwe ase aduro ni ye aduro ni yo se no we winim na ye London abruchimemu no no ye ko na ye tumia ya masese Ghana ha ye ne wa ha ye ni ankase yensu ye num bi ne nya hoto a eyo enti onue bepe da sibre imu plus capsules ne bi na no na wonom a ebe support wu nipadua na hoden emoja asisie nti akofa yade awodo hwe wuntrim moja ntumi ni atrantwe yi a yade bebre ye tumi kun din silent killers no eno ne de brew beto da sebre imu plus ne bi ne beboa se wo ye oba bema na sebe nipadua ni nyina yi nti ama wa ye mre wo mpam wadro ye da sebre imu plus capsules oba e boosti hormones no e maintain no mani gina yie enti mo amo na mo se a wo ho ayam den kra no maduro nie wuntiri mu twetwen wo ye adwuma kakra na wabre da bia pace nko a na wote a hwehwe da sebre imu plus capsules ekira kwan na no nie duru a ebeje wo nkwa na wo ye oba na sebe wo nsabuo mu nso hawo a ensabuo mu problem bia wo bia no koto da sebre herbal mixture wo ye oba bema enemu yade bi no akote wako enko eto de bia wo Johnson na tawo na Johnson e baka kra bi nsuo ka onipadua na honam ye wo hene koto da sebre herbal mixture eduro ne ye na da sebre herbal tonic ne de wonom a wanimu aye hoya wakoma ebo pimpim wanumu ato a wuntumi ni di no esiesie da sebre blood tonic enrom yensen ubetumi a tobom na use bom na beboa oba Otec femfia ha ubenya bi ato afi baabi eto no bi a wode ekobusa me peda sebre imu plus da sebre herbal mixture ana da sebre tonic ukona so oni bi ana nkyiremu bi na wuhia frɛ ye number nie je eye 0535 01 0442 0535
01 0442 unya fresa ma we ya da sebrefo Herbal Research Center ye no bekasa ye be kire nsemu nso de akyerew ena awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa oni wadwuma ye fo nyina memamo a he bruchi akyea papa no onimaduro papa no onimadwuma se wo ye obi a wanya hawo utim uti yade ka ne ho a na fie gya dum onua be wura awurade fie Herbal Center wo ye obi a nam yade wakoti bi a watreat enkwa ode na duro beka ho ubenyu ahoto mo amudie ye mojabro so asikyire yade etwe yade na etete wa na typhoid wode ye ulcer na stroke yade aka wato ho wunti mu twetwe na wa ye mrempem unsebuo mu nye unso wo pa wo brawurade fie Herbal Center na Dr. Mankwa papa no omwao owo kumase ha kronom bosie Red Park ne number ye 0241 09 3915 and 0549 206633 officer huma we ya wone Dr. Mankwa na ankasa be kasa de wonte ase no enu no obechirim and a simple platform accessories simple man a very good afternoon to you and for papa we okanokre papa we odenioma papa na aba onua wutie mie se wo perform accessories atopa dia brand ba ko pe na mekanfo amao Ghana ha eno na ye papa eno ne agility eye simple plus ne brand no yeah se wo perform charger se ye Android de eye Samsung de ana wo pe iPhone chargers de obetumi aka nokore na wankofa ebia iPhone no iPhone 11 na o kwa kope awa kofa phone de wo form kitikiti bi charger no de amount ebe se phone no we use iPhone 16 no akofa bia iPhone 2 oho no the iPhone 2 charger and or the 2 new hanky nya 17 2 oho say free 1 2 na eko 2 new hanky be nya 17 no the amount na problem aba enti ada na wo ma simple plus na won kirekire mu ma papa ne preko chargers de papa no e simple plus brand na o pe power bank ana phone batteries a ya ha na abenya ne papa no ye de no na ye wo pe hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth ana headset a ye de no na ye mo pe phone covers iPod ni protectors papa no eye de yakofa abana onie Brian chen ye nioma no phone accessory bi a wo hia bia no ye tuton ene ye tone nkronko enso didi adwuma ye no ye wo Kumase heya wugina kejetia Dubai G2 animu ho a abrosani esi adehman ho na ani G2 eye opposite no fobra first floor simple plus wo ho ena wo ba kejetia mu ba bia enkan ne ho ye toilet dan ho no a masala chi ne nchen ho no simple plus waso ye wo ho ye numbers ye 2J wo ya yira frɛ yɛn ana nkyire mu bia no frɛ yɛn ɛyɛ 0244 590374 ɛna 0241 709636 ɛna wiei grow fine herbal tonic ɛne ne ointment adɔfo ɛbɔdwuma wanumu ato a wuntumi ne die yi ɛnyɛ o woni padua mo nsa ne onan eye utitriti enye o edu anadwo a wuntumi na osore a na waye mre wo hia grow fine herbal tonic eno na beboa wo wonsabuo mu enye wo ba menstrual issue bi a wo bia no koto grow fine eduro bi nanom eduro wei ye de natural cocoa ene ye de aye enti unya bi no mu a eboni padua ne ho ban tia infections ya hodo ena grow fine ointment no wo ba bi ye wo ya usisi wo chepe wa chiri bramu wuntiri mu twetwe pe grow fine ointment ni bi na YouTube na won hwe ba bi eto no bi anso kwa abenya grow fine no yi bi Dr. Grow fine ne normal ankasa ye 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Nana B herbal ono na de Nana B go herbal mixture ene ne capsules no aba eduro mienu a ni nyina sha adaka krom eduro yi woto atopa ye ne nsuo o de topa ye ne bemmene ne nsuo no enemu yade hudwuma na edie ene wa wakote enemu yade stubborn bi na watreat enkodo waduro eye Nana B nuyi etija onua ugonori a wo seferes wo white se ne nipadua ni mu yaw bi ate ana wo nsabuo mu problem no ononom Nana B nuyi bia wate asi
na baabi eto no bi anso kwa abenya bi na bi number 0549 999253 0549 999253 na 3p garlic mixture nso dura p work natural health for na de duro yaba duro na boa o yeah all the time ya na why you weak enye wapone waposo emoja ntumi flow ye nti o pressure hwede nam o cholesterol wosoro immune system ni nyina ye wapone waposo to de bi kura wo honhono sasabro na e hawo ma menka secret bi nkyerɛw aduro we natural garlic wom enti so onye binom a wawie ba bi eto aduro bi awura sese ya na kasa wo pe 3p garlic mixture wawie ya number ni 0248928824 and 0201000021 unya fresh ahoma we ya ya beje so na asasu Herbal Center for so for asamwa awie memwa ha papa wono na de kubi herbal powder no aba asasu Herbal Center for kubi herbal powder no enuanom ne adofo je tuato sa wo ye bema eduru fiada se ya wo yam hyehyew kire se memre da ne kwasi ada wo nkwadwuma me kan wo ka wo yire de beta atao onso na ade efodwe enye hwe a bema wanim guase kentema bepe kubi herbal powder faji wanim onyam back regain your loss animonyam kra bro for ye dey regain your loss glory wo be sanya wo glory bio na watena wa hinwemu na wadi wehene kubi herbal powder ejetuato hwehwe Asem Beba Dabi before no Otec 1029Fm ha ubeye biato da me misipe kubensuo ana pensuo de wodi asabigum kanum nanom case close oba misie ba ne breze rekwa benya bi ofa atadrak so webu akwa kofodia oba ebu akwa O6 Plaza ni mo a so ayeto nu o nyina akwa benya kubi herbal powder ni bi oba Fredimens Kolinak onu nyina to kubi aduro ibi okọ Tech Junction Atonzu Station ho krachi biton phone accessory wo ho wokọ hono a ubenya kubi ne herbal powder ni bi ato wate so for asamwa wono ankasa ne number ni 0243 505775 and 0244 166602 first ahoma we na woni kubi one ne nkasa so for asamwa beje so na wiei oba mahoma ne so a enipa miensa on God hedin a osan fato ne ho so sa enyu stombo nyom shatawale nyom no ye me de papa on God say me ye shatta fan yo me ye shatta fan he me se ye bim oh ye de bim oh shatta mo say ntini ye kan shatta ye shatta mo ye be shatta mo muntimi ye ntumi say hwehwe on God ne mame sa nyom ne pe no sa nyom ne pe no sa nyom ne pe no momfa ntum mame on God no hwehwe mame wo enwuma ye call Jamaica wo hu de ekosi wo Jamaica no masa kwa nutum me na me wo platform no me man kasa enti wo kofa arehosem wasa kofa on God ne de ato so wo enipa miensa waku wo mo no omumfo nyine no ene dasi fato so ma me kwadwo omo miensa nyina ani oba de acha me agra fatre miensa omo ne guso no obebuto omoto say yawo onse eniema bi ya na yetasi obi akum ne girlfriend obi akum ne mpena ba se wakum ne mpena san ya hye ne maame ne nua ka ho de je o hye abusua na se sebi onfa ensa ayi kota ye friends ayi kota kura apatashi kota kura no ayi toto kura nko hu abusua o no wotimi adi abusua ye wu atise ye menim se ya na ye soma nipa bi se ye di abusua ya hya wonsa ko na ekọ wiewie o mama me de ya menim abayo na so den awo hwe wakotra no moto so ambe wode wahwe ho apira o eno na ye kokobo ana kire se sa guy ne wudi na chi a obewu owuo na obewu until hwe se wo firi moto no so ba afie watimi atoa ofie anya wo nko a hwe adwen bone e woni tiri mu onu atuma koto krado
ɛde abetu obi puna no sɛ be ya wonum ntimi mpie enti nipa bitimi di bɔne aba ne boro bɔne so nyamprasem boys na anya ade boys na anya ade hwan mo kru no sobrin kwanta boys no enti akwa ya kum nipa miensa ase nan ekoda prison am ya koma na duane adi wodam a yesi aban bi aba esa ne omotaka enti akate de ebe ndie be free way ra fa na oba na opie nipa we enne mayo na amaba na monhwe mo ho ye wo mu se emema wu e wo mansa no na emom ema ne wududu che emema se me bo am ga me bo a no kre e wo mu se emema ne bitimi wu na ema ne de emema ne ku om dodo wo mu kunkum no sia na om ho nya few na hwa kwa ya wo da kwa ya na wono atimakum fefe miensa ma me na wabo aberewa no kwa ne ho ofe che krache na wo ya kwada ayi no wo ya brante no e mabo amra ma no mo hwe yie ma mo ni makono achi na mo ntie mo ma me ni mafutuo mo amutie ye nne mo hwe ni a obi akwakofa aba wakotena sukuu mu akọ Facebook wan ya kwotwe Facebook mpena akotwe ama enam so abusunya so mo mpene enti wo mpene dia ene na mehye akura eye meda se mpo kire apprentice Shadrack nyame adom me wote pa na okoso de nyame adom me obre ya da nyame ngaka ha dia na asa adada mo subiri so ni wobi akoku obi no bibi ani na ti bibi a o die ene kom dimintia jataba na etoto bo ba park kom dimintia ene manya fufu ani anope enuntia ni fanyo krache o dia o da to bi o bibi no be ko obi no kanisa hwi kan mi na da tamatia mintia hwese esam de biso e na kwa di free abasubri so kwanta from debiso watwamu ajofu a wabetwamu oli okrom abesi benchema abesi barrier afa asarenso watwamu ababu akon abefarios akobekwai aba subriso wabeku nipa hey empna twinti o na yedin o ba ni nyina mu no da bia meka sese hwedie kwaye wo I tell you na wo free esem de bi so kra no kra ebedru o de ma memfa barrier ho pe ai benchema barrier ho hwe kwaye demu sa enti se mo Dawood Herbal Hospital ya mo free sewi mo kase mo wedura ya menye mo chinyi that's right and na wiye ye ni mo ahia na mo ma ye akra me da say nyame nhira wo no watiefo na abusua ahwere wo no mo de hye nso ye mo ya akọ mo hyeden iwiase na na eto da odwin bibi ho a wonti ase enso enya abanesa Dawood Herbal Center yeguso ehye obi agidie mo kena te se de nana ehire no se eba yaresa abusuafo emo abamu mu enkase me yare yetena me so ache makọ hospitals ahodo makọ doctor we ho oye amfa makọ ha intimate de aka na meja manaka na aduane edu aduane ede yeah wo hie panin bi wedi 90 plus now be sense eja obe wuda ben wan hwe asem obeka kire no akra ono na wedi 90 obe show asum obo extra time no na wo abranti ababa wa na so obi a wedi 40 plus ena wo se yade no de adure de emfa menko enso owu oba papa bi o se abrabo mu eden ma no enti okose ne ho akomfo odi kan ka kire na damfo na eja one ne yire da ho no ka kire se de ayi ndi mejam hu na fe okoda the next day ahomache ne wanya ne yire frɛ nkwara ne bra enra kra na mekra ma fe na taama so na yire tu me ka ko frɛ na damfo se ja no adanko hwan na ekowu okra na be fe me ne oda so di kokko ni gabis enkwede na yade ya Dawood Herbal Hospital se koma to yem for bomode tu anamona bra ye wo kuma se dweso krapa Metro FM Junction ho a wo de babia ofia obeba bia se Metro FM Junction ho
Dawood Eba Hospital, Yeguso ye Jumaden, Minim Yadia e how. Ebiana would the ene mujabro so near Sitche Yade. Nana me say Yadi first no ne yempenny for. And so when a normal say Obitimiba Hospital 15 years, Obe checking or diabetes. Oh. Obitimiba Hospital 16 years, Obe checking or blood pressure. A normal. First nana ehu. Enti eneno nyame de hu nim de na doma doctor fo bi no ma Dr. Dawood enso di mu akotene. Sure. Enti se panyi anasa akwada okọ hospital na yes wanya sichiri yade mu jabro so to anamon na bra. E ba ne se ya na adwen na ye bebre yade die se ye wo eni aduro wo de bekowu. Bibia wachi wade wa asase so. Adie bia wachi wade wa asase so. Enti baby a wuti e daddy ama pressure na medura na dwo a wuntumi nna. Oh. Utimu se nante ye wunya obeye exercise. Enso nana ofre adwuma mu ha kwasika kwan mu kra no. Edin. Okọ kakra no wagina. Okwa no wagina. Ose makoma ne bon tentem. Edu baby ana me home na kosoro. Dawood Eba Hospital se oba ya so ye ya. Nyame na me yeso nubna nyame de adom ye no. Akra ye de bi beboa o se sichire no sugar level no na akosoro. Ama glucose na dawson system ni mu e beba normal. And one thing they say, ye nro no enye dura eba normal. Ebe ma na ti akofo na asan. Akosoro bi o there be. And enye say ye do to adro so akopem nkwa na nyina. There be adro wo ho. Na emom ntu ho anamo a e na wunhunu ba bi a wokọ. Enti tu ho anamo na bra obi da anadwo anana jonso obedjonso bebre. Mesi woman bi oba e o say doctor say wo hu pale Hidro anadwo a me use a obeka se bucket me ka me kirew doctor ade ebechi na ade ya boma ebebo ade boma unim se na oba ya ye de ne to aduro so no osan ba review bi o se doctor nyame nhiraw sisi ade me da anadwo a majo nso aburo so a ye mprensa on said ye city no enti ne say ne ye de ne to aduro so obi wo kra oda on sorry bia sa obedwonso enti Dawood Eba Hospital say wenya diabetes pressure to anamona bra e ba ne say ya mema na famu aya na reho wo ho e san say be ma nya esichire yade onya mogabro so a edwojo ne be ma na be ma no oba te hode ne me yehu say we ye be ma we ye oba eno ne ye be ma esan enim se ebenya ahoden ye be ye adwuma ene ye hu ne se oba nso wo ne ba but ye wo be ma wo ne oba ti akra ne be ma na yade na ma adwojo oba ne yiri timi ye de sese wo ye bia emfa man bi one ne yiri ba o se doctor me sere boa me si me ha me ho me ti me timu se me yiri timi ye de sese wo ye bia enso doctor me ya emranti ye kura kire maduro bi ma me kotoy enso doctor me number ko enye e free hoduro me no me emfa bio ye de ne to aduro so na one na yire san ba review utimi say eniji aba Emma say eniji na ba ababro so enti Dawood Eba Hospital say koma to yem na fabra wo asichire yade ni mojabro so amesitu anamon bra obi wo ho ane de no akwa akodru stroke stroke no adwojo oda ho ontimi nsore anasa ne fa ewu obu anano stroke na masebio nano achia opeso kasa ontimi mbie nano nkasa fa ne brother Dawood Eba Hospital na wo de ne bidru a adanse a yedi no odo de yebekọ ama bibia ye kama na ye number ye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra ye bejo so be se ye wokuma se Metro FM edweso krapa Metro FM junction hwa wo de usi ya o se Dawood Eba Hospital na meba obu say ye de waba na bibia ye kama akra ye nhwe yade ye friend say nemi yade na nsen the way a spread the ano odin sure ana ye say vast day mu na guys bia buy almost be the house party you said there na guys akoti ade ye akra guy ba kompo de na anu ya aya na de areho ne say syphilis ana nemi yare gonorrhea no eye be me de ne hu adi ntem sen oba na utimi say guy ne bre ne ho chere no nana onama na as obiebie na ham doctor bisa say adan pompo abo say doctor ye me femu no
ade ne kani kana na mewu eti baby obi etie free bia no mesrɛ wanya gonorrhea syphilis wanunum nru obia wo ho panie enso nana de etie anetie brother Udeba hospital ye bemu wedru de hian se obenom akọ system ni mu akọ moja ni mu wonom na ekọ moja ni mu a bacteria no dodo bi ewo mu bia be free mu sure ya brene mrantie fra sisi amrantie wo bia fra me pedro ebe ma me be ma ye kese me pede ebe ma magina so ache wo nso wo nam yare bi akora na oba ne ye ma wa page wo page be dey na page na ye adwuma mam enti wo ba da Udeba hospital a before say ye be mu wa page no wagina so naturally no ye hwe say yade bi ani ho na yade bi wo ho mpodi akoma to yem syphilis atena so 10 years nie ama obema fon ana efon ama obema na tena no wutimu se eduru ba bia na ho ye wo hene obitimi posa ne bema sa obitimi titina se brother Udeba hospital woni se ama ema ne bebre sisi asesa mo menstrual cycle first no onya na eyi no 7 days a isi about 2 days 2 days no nso no first day no ne bebe yi kakra but a free 2 days ikono nana enkete etwa ewo mu a sebi no asan hu moja ni bio asan no enka bi a ono ate ho ana okọ adwaye a lady back by o say doctor the way am tie no be ma hu nya bontin a metimu say bra we di o ya me clash wo kan sese meti ase enso doctor me aminim se me ka be ma na kana meti ase wo be ka se me mre fia na yempie ni yepie ni yekobie so a ehonye akra ye man na dro oba onim de ka say doctor is here there I'm clean I'm clean eti oba bia wuti e mesre enam yare no wanya bia menua ba enye obi a na tinsan gu ne private part but obi o ebeja otisi yare obi de ebeja otipai obi de wote ho a otumu se ne nase hyehye no ne nase ne nan wotimi hyehye na ase ye de makobi na asra no ana ne bema no hotimi dwan na ho hyehye no se wayi so ointment bi mesro brother Udeba hospital na enem yare no matter the years a edi wo system ni mu no ama obema ne hia ye bemu wedru a bacteria na ekummo ani wi a ebeba normal good yes ebe rubber kama oba nso ama wo no emma anasa wo menses no nema nkwayi oba bibu ne nsa nana oba no painkiller anoma akopem se oba wie ne oti yaw mu yaw obisa emma na ade ne eba naturally no eye normal ye wo yaw normal one bia eno ne ye minor one ye kakra bi eno nso ne ye first day but ono no de ne de continuous nana Ojinema severe ama na tenka kura kofom be ma no oba edi hunkin edi mpaso nkita ho e wo se wo ba kura no wo ho sane ododo sen be ma because se ade no wadwen wo so na yade bi ani ho a e wo se wonya anigye dodo sen be ma sure be ma de se enti Udeba hospital say nkechi to hwana mo na bra so ye penifo ni bebre nana ye papa bi wo ho a wedi be 60 70 years wonya yade no be mfie aduonu ni 20 years ni atena no so ache ebejojo no asan ama a week no ama ne 90 edru ba bia o se misisi bebre na complain sisi yade especially syphilis no enemu yade no nana edi ni panya obi na ma ba bia wadru isi ense so kura poma enso yade na wura ni padua no mu ha because yade ne ba na se enya betena no wa enya dru bi ano o hye ebekumwa na ebetima tena ho akopem da awode bewu eno na eba ne se etimi frɛ wani etimi sebi eka wadwen etimi ma wonam a wutimu se ase emwa bi ne nam ho te ho a waye basa brother Udeba hospital number ne is 0244 0244 dance ntwam o Dawood ointment ne capsules and then 3 days a program of one of sister stations EB so nana ye wie ya na brantie bi frɛ ye sɛ ofrɛ doctor sɛ ne maame nan be se 4 years ne ye ne ya ono mo de na chia nti eduru no to bi e beboa no to pa ye ni nku no e na doctor kyerɛ na ofrɛ free tachiman zongu
o se maame ne de bi ba e na doctor ka kire nso on de o mo de ankoto ointment ne capsules ne bi ma unim se enro anopa abrantie na frɛ doctor ebisa se eduro no ede ne wo mu a obi a 4 years ni ewu maame ya bi ba Dawood ointment any Dawood 360 capsules no maame ne nan no wetimi anante atiatia so ekoba powerful usisi ye wo ya okotodwe waposo untini mo eta atwetwe edu ba bi a utimu sa ho yawo ahomre na wo famu a to Dawood ointment ne topae eno Ghana ba bi eton no bia obenya bi number ni bi 0244 88 201 6817 Wood Heba Center. Good. Nana wasi Diama Yarsa. That's you, bro. That's it, Piao. Me that's yale. Eyo me do so pa. Mo soria. Bendehi. Me say kase subiri su no obi akukum obi kan se hwi ada na apese kum nam de kase hwi asa menka mo menka adwompa ni woni trim ada na kum nko na apese me de kase hwi menka me se menka atie for Dr. Dawood ni hwan me hwan mo tie menka wodi nkia ka kum ne nko ade menka ana wi sa wo yare no ama Dr. Dawood ho awu na abewu intimesrew brana papa ne mwa na God's way funu ahomfo omo de sa odihie bi afri mu a fa wayie ne ho ntutuye nyina be hye wo no mo nsa na onum wo nuro obunru omo wo no ene se ye be ye wayie na mawo o pa daka o maimu ana ma hodo so de baabi a wo ye odihie na yie no ana sa odne betumpem no ye mesiesie ho kama mfa mawo wo pe frawase enhwirei de yaye na enapa ejapa onuapa ya customize no ni nyina ye ton bi awisia do wo pe kai a ede odihie be die trantwie ni ed na koto din a ni nyina ye wo bi ye wo picture roller board ne mfonyini na mu ye video wi normal video na drone service a ni nyina ye provide ye wo poberes emranti a wo mudi emu no to adaka mu odi display no ni nyina ye wo bi ena afi wo pe MC e wo waye na se ana wedding na se osofo a obeye wufu som ana wo be hira wa wade so ana wo pe suit a wo de bede da de hira na wa wo ntoma opese ye mpam mfama wo ni nyina God's way funu a home ye Kumasi House for ne wo labor hono ye ne enka ne cocoboard building no eni di animhwe wodi onya duru hokora busa se wo pa nkrato asa ye number ne ye 0243 73 7457 ena 0266 19 4678 ewia ya Bolivia Enterprise nso Kumasi ha so for alignment onom ne multi home no edi animhwe no onuada sani a wutie mie akwanya no aba ma one se wunya future life nuani bi na wudi a oyade no se ne atie bia no ebeko be kire yade no mu kire yen na ye nuane ahode nu ahye mu matontwemu yemfa bi nsa yade ye number ye 0246 01 0150 ena 0242878090 sene amadi nkan aka de fearsome 3 ho asem de akere no adofo ne ade hyeaduro na aduro de fearsome 3 hepa plus pavi plus mos mana moto hepa plus pavi plus mos keka ho ko ba bi eto ne aduro bia na ko pe bi pononom tiawa eduro we wono mu a eboni padua na hoden ho ban enti yade nku ye wo bia nsuo wo bia atopaye doctor number ye 0542 77 8572 ena 0591367898 ena vim champagne energy drink no adofo yese yempeda moment udwumadie bia ase udwumadie bia wudie no mese me kanfo vim champagne energy drink dia mawo eno ne base a ehoye active se wo sepe vim champagne energy drink a ema vim no ema vigor no ema vitality no ema wo enjoy every moment vim champagne energy drink eye kama se wie ya wutie mi boru store supermarket ho maame na oton drinks no kasa wo pe vim champagne energy drink udwumadi a wudie no befa kwase ebe ma hwaye de Trillium Industrial Limited for ye ne de abe number 0322 19 07
sorry 0322190877 and as a Chedumasi Rural Bank PLC yenie bank we ba ye 1980 afiap ma hankra de wotwe 46 years and so counting ye homa asem se wo pesika kra bia oni bedi dwa eye yanea se Chedumasi Rural Bank PLC account to be a opeso bia current account corporate account anu ye commission on turnover yente ibia ni so yento savings account kra de ye de nsi ho beto so ama susu account ye bejeje wo ho kire wa ye bebo obesia me bada achi account bie fama abanto nkakra kra gu akwada de tri so fix deposit interest rate ni ye kama money transfer bia apeso ye bia anso ye bi e na ye woni edi dwa wo ho kire wa ye bema abesia ma aboa wo wate braya branch bi e ben wo se Chedumasi e bedwa no edura ye wo GPLTU for edan ni mu Kenya ase kwa abre ha ye wo abrosan se hwa anwonaga ye wo jene dwom ho aboabo post office nachi Kumase tafo ye ben crab 600 no edum ye wo boss FM achiri ho Mochizongo ye wo second station ho enyina su checheru ani adidwan nyina nso ye wo ho ye number ye 05016823737 and 050161794 and then we are kwada ketu we did the appear mensa Otis uko school e was St Martin's Crèche and na kwada ketu we wanya afekwa ka wufie ho and na wa wofa onumunyamfo agimadua presiding member o se na ye wa wodai o sire nyankopon hira na ho bambo ne yinkyere ene ne nkwa husan e de mawo happy birthday to you. And now, opinion udin de nanasafo oni panyini a woda nchiato herbal center no ewa abrepo junction nanasafo ena wi amemo hapa mia medehia ne made nyina odei mia menu aba awie mechiawo adofo dwabre mu ba na me sorry Dr. Cash enensem wo ho show huye wate fa hoto Awurade Nyankopon so on God ya dewie makrao $10 million lashes, but I no cry. 10 years burial, but I no die. Take what's rightfully